adwene ho ɛ. Yɛ adwene ho ɛ. Wɔ adwene ho ɛ. Ɛwɔ sɛ wosakyera w'adwen, ɛfiri sɛ ɔsoro ahennie no abɛn. Nsɔre adɔɔso ɛ, asomɔne adɔɔso ɛ. Nsɔre adɔɔso asase yi so, asomɔne adɔɔso ɛ. Nsɔre adɔɔso paa, sukɔɔwa adɔɔso. Nsɔre adɔɔso, ansomanso nso adɔɔso. Eti bɔne ahorow akɔ so wɔ asase yi so nti ahenefoɔ paa na ɛyɛ. Yɛnua, anyamsomfoɔ, yɛnua, akristofoɔ, Yɛnua mu bi. Nsɔre adɔɔso, nsubɔne adɔɔso. Yɛ. Nsɔre adɔɔso, nsubɔne adɔɔso. Nsɔre adɔɔso paa, so awudi adɔɔso. Yɛ. Nsɔre adɔɔso paa, so adwamamɔ dɔɔso. Nsɔre adɔɔso, sukranobɔ dɔɔso. Enti bɔne ahodoɔ kɔ so wɔ asase so, ayifoɔ paa na ɛyɛ. Yɛnua, anyamsomfoɔ, yɛnua, akristofoɔ, yɛnua mu bi. Kɔnkɔnsɛ yi a, Yɛnua, abobo yi, yɛnua, sikaduro yi a, yɛnua, mpaapaemu yi a, yɛnua, asɔfo akɔ ase yi a, yɛnua, asɛnkyerɛnne akɛseɛ yi a, yɛnua, apɔbɔ ne sika ne bere yi a, yɛnua. Deɛ mebobɔ soɔ nyinaa mo si ahenefoɔ paa na ɛyɛ. Yɛnua, Anyamsomfoɔ, yɛnua, akristofoɔ, yɛnua mu bi. Adwamamɔ bebrebe, Yɛnua mu bi. Akayo bebrebe, Yɛnua mu bi. Sikanibere bebrebe, Yɛnua mu bi. Mansotwe bebrebe, Yɛnua. Ɔyɛweda bebrebe, Yɛnua. Awudie bebrebe, Yɛnua. Yɛn nyinaa ayifoɔ paa na ɛyɛ. Yɛnua. Anyamsomfoɔ, yɛnua, akristofoɔ, yɛnua mu bi. Asɔfoɔ ma lotto numbers yi a, Yɛnua, kɔnkɔnsɛ yi a, yɛnua, asɔfoɔ twe manso yi a, yɛnua, nitan bebrebe yi. Yɛnua, Nea mebobɔ soɔ nyinaa mo si ahenefoɔ paa na ɛyɛ. Yɛnua, anyamsomfoɔ, Yɛnua, akristofoɔ, yɛnua mu bi. Ɛne asɔ ne deɛ mobɛkɔ, paaba worɔ mobɛbɔ, wo abɔne ti mu no heaven hɔ deɛ laala mese. Lala, Laala, bɔne ti mu heaven hɔ deɛ laala. Ɛkɔba ahodoɔ, Mobɛbɔ, mɛka ahodoɔ, Mobɛkɔ. Ɛyɛ fie akɛseɛ, mobɛgu. Wo abɔne ti wo ma abɛ no deɛ lala. Laala yo, laala yo, oh. Bɔne ti wo mu heaven no deɛ lala. Nsɛnkyerɛnne ahoroɔ mo, Mobɛyɛ. mpaabɔ ahoroɔ, Mobɛbɔ, sika kɛseɛ, Mobɛyi. Nanso bɔne ti wo mu a heaven hɔ deɛ laala yo, mese. Lala, lala. Bɔne ti wo mu heaven hɔ deɛ laala. Akɔba ahodoɔ, Mobɛbɔ, asɔnda akɛseɛ, Mobɛsi. Ayɛ fie akɛseɛ, mobɛgu. Wo abɔne ti wo ma abɛ no deɛ lala. Laala, laala, laala. Bɔne ti wo mu heaven hɔ deɛ laala. Ehyiamu ahoroɔ, Mobɛkɔ. mpaabɔ ahoroɔ, Mobɛbɔ. sisika ahoroɔ yi. Mobɛyi. Nanso bɔne ti wo mu a heaven hɔ deɛ laala yi o. Lala, lala. Bɔne ti wo mu heaven no deɛ lala. Ɛmɛ ní ahodoɔ, Mobɛbɔ, Rɔhyia akɛseɛ, Mobɛyi. Afɔrebɔ akɛseɛ, mobɛbɔ. Wo abɔne ti wo ma abɛ no deɛ lala. Laala, Lala, lala. Bɔne ti wo mu heaven no deɛ lala. Abɔso ahoroɔ, Mobɛbɔ. Kogya kɛseɛ, Mobɛhyɛ. Nwira kɛseɛ, Mobɛhyɛ. Wo abɔne ti mu no heaven hɔ deɛ laala yi o. Lala, lala. Bɔne ti wo mu heaven no deɛ laalae. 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 Heaven hɔ deɛ. Laalae. Laalae. Bɔne ti wo mu heaven no deɛ laalae. Mɛka wo doɔ. Mobɛkɔ. Mobɛbɔ akɛseɛ. Mobɛbɔ. Nsɔre akɛseɛ. Mobɛhyɛ. Wɔ bɔne ti wo mu heaven no deɛ laalae. Laalae yo. Bɔne ti wo mu heaven no deɛ laalae. Mɛka wo doɔ. Mobɛkɔ. Mɛyɛ fie akɛseɛ o. Mobɛbu. Charles Ba kɛseɛ. Mobɛhye. Wɔ bɔne ti mu no heaven hɔ deɛ laalae yo. Laalae. Bɔne ti wo mu heaven hɔ deɛ laalae. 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 Bɔne ti wo mu heaven hɔ deɛ laalae. Wobɔ dwama. Wobɔ korɔno a. Laalae. Wobɔ kohwia. Heaven hɔ deɛ laalae o. Laalae. Bɔne ti wo mu heaven hɔ deɛ laalae. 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 Laalae yo. Laalae. Bɔne ti wo mu heaven hɔ deɛ laalae. Nsɔre adɔɔso ɛ, nsomɔne adɔɔso ɛ. Nsɔre adɔɔso asase so. TV. Wobɔ Sompa TV a, ɛbɛba. Mewɔ ha. Video a mbɛyi ne nyinaa, ma menkyea Master George. Master George. Wowɔ VRA. Wo ho te sɛn? Aha, ɛna afei Mr. Nii. Wo nso wowɔ VRA. Meyɛ sure sɛ mo nyinaa mo ho yɛ. Mr. Ofe, woyɛ contractor. Wowɔ New Dormaa Kotokrom Yahima Road. Wo ho te sɛn? Na menkyea Mr. Ofe, wo nso wɔ Volta River Authority, Netco, Greatco. Shanton, wo ho yɛ? Menkyea me wɔfa yi. Ɔhwɛɛ meɛ. Glory Gas ne Maame Akua one, Tonke Director of Operations. Akuafo a ɛwɔ Bono ne Ahafo mantam nyinara mekyea mo. Yɛafidie no esi Sunya no, yɛwɔ Bono mantam n'ahenkuro Sunyan. Yɛwɔ Zongo so. Papa no a n'aborɔsan no a yɛfrɛ no Allah Bey Koana contractor kakraka no, n'aborɔsan no ɛsoro na yɛwɔ. Dwumadie no yɛ nsɛm sisi. Deɛ ɛkyerɛ ne sɛ, asɛm a ɛresisi a wonte aseɛ, obi resisi, obi reteetee, obi rehaahaaw, fa bra na memma wo akwankyerɛ no. Ɛyɛ education, guide, control and entertainment. Na makyerɛ sɛ asɛm wei deɛ yɛntena ne fie, ɛyɛ civil case. Mr. Di na mehunu sɛ it is beyond na ɛyɛ borders and criminality na yɛde akɔma apolisifoɔ, apolisifoɔ de kɔ court na afei aban ne mmara no na akasa. Nti ntena ase nteetee, nhaahae, ɛna ɛfrɛ no nsɛm sisi. Ɛduru memene da a na yɛde kama sɛm ma me na yɛde abrɛ wo. Fie da anwummerɛ yɛde farm radio akuafoɔ mmerɛ nso ɛbɛbrɛ wo. Abusua mpanimfoɔ ne adwuma mpanimfoɔ ɛredwene ho. Nti mo a na mofrɛ sɛ time wei na mpakyɛw mo nti na yɛyɛ radio no. Ɛno nti moka na mpanimfoɔ akɔdwene ho. Ɛsiane sɛ mo na mama sompa yɛ sompa. Yɛfrɛ no Sie Kwasi Joshua ofiri Kokoa. Ne kurom kwan ɛfɛ kyɛ New Dormaa Kotokrom. Na Ɔkyeame Kwasi ne mu ayɛ Ɔkyeame proper. Ɛwɔ Ɔdomase Number 1 Traditional Council. Ɔyɛ Senior Registrar and Director of Operations nsɛm sisi kamasɛm mame and beyond. Metena ase sɛ yi a, deɛ ɔde me kɔ ɛyɛ ntentanfidie so ɛwɔ Sompa TV. Wokɔ YouTube a na wɔbɔ Sompa TV. Sompa TV. Sɛ wokɔ Facebook no so a wopɛ a wobɛbɔ Sompa 98.9 ɔnsa bɛka me. Nipa a ɔyɛ saa adwuma a ɔde me kɔ wiase nyinaa no ɛyɛ Mr. K. 712 Jeremiah 712 ɛhɔ na meyi m'afotusɛm no ɛde afiri. Na ɛno deɛ nsɛm a asisi nnɛ. Abusua, ɛno a yɛhyɛ mo bɔ sɛ yɛde wobɛkɔ Berekum. Na wote deɛ si yɛn nti yɛntumi ankɔ. Join wɔ Facebook na hwɛ adeɛ na ɛnɛ mede similar ɛbrɛ wo. Kɔ Sompa TV, kɔ YouTube. YouTube hɔ no, ɛwɔ wo phone no so nti kɔ YouTube a na wabɔ SOMPA na wode TV asɔ so. Wobɛhu sɛ meda hɔ boyii. Mahyɛ me spɛɛse, ɛna ɔkyea me ne mu te me nifa, ɛna Mr. K nso ɛbɔ me benkum, ɛna yɛredi dwuma no. Kɔ Sompa TV ɛwɔ YouTube. Mede wo kɔ Berekum. Hwɛ adeɛ wɔ Berekum. Sɛ nnora abusua mo a motena aseɛ no, na mo a motie no, meka kyerɛɛ mo sɛ kuro bi te sɛ ɛyɛ ɛfiri ha ɛkɔ Fiapre Kenya ase, ɛfiri ha ɛkɔ ɛyɛ Berekum. Ɛna meka kyerɛ mo sɛ ɛfiri Abesim ɛkɔ Tanɔ so kwaa kɔpem ɛyɛ Bɛkyɛm ne mpatamu hɔ no, woyɛ driver ni a, ɛfiri na wɔtwe wei kɔ, hwɛ yie. Ɔkyerɛ me ndora manka nkyerɛ mo. Ɛnɛ awia yi, akwanhyia bi asi ɛwɔ Bɛkyɛm. Sɛ wofiri Kumase ba a, baabi a wɔwɔ fufuo no bɛtra. Wofiri ha so kɔ a, ansa na wɔduru baabi a wɔwɔ fufuo no, abusua ani anyan. Na according to nsɛm a matete no, driver ni sɛ dɛn na etwa n'ani so, wɔn se cars akɛseɛ bi ɛne nketewa bi a ɛfa ɛyɛ Kumasefoɔ yɛ maamenom ne yɛ yerenom ɛkɔ dwa yi kanyan ɛmogya tra dadadadadadada Almighty Bɛkyɛm Kwanta Junction. Sɛ maka akyerɛ mo ɛnora ɛne naano, me ne Nana edi nkɔmmɔ. Wote bi woka asa agorɔ na ne deɛ ɛba deɛ ɛkyɛ nkurin. Ɔkyena me ma adwo wo ho yɛ. Yɛ cool, Kwamina. Wo ho yɛ. Nyame adaroma, biribi abɔkɔ. Yɛda Kristo ase. Nyame awoso ne ho kakra. Deɛ ɔpɛ ɛna ɔyɛ. Wɛm sɛ ɔte ntasuo kɛkɛ. Ɛnɛ awia ne bɔɔ yaa, Nyankopɔn hwɛ a na ɔse me man Ghana, medɔ mo. Ɛnɛ mama wie mu ayɛ din nti Awurade apete ne nso wɔyɛ ntasuo na ɔte ɔsɛ Ntasuo na ɔte. Pwɛ ɛna ɔteyɛ. Ɔte. Nti wahu sɛ nnɛ ne mma no akɔgyina awia so. Na ɛnɛ mekɔgyina awukuo da dwam na mehwɛ awia wei yɛ ɛbɔ, na mehwɛ Ghanafoɔ mmaa brɛ ɔmo brɛ na wɔn gyina awia so, deɛ ɔretɔn, deɛ ɔgyina, deɛ ɔso akwaraa hyɛ n'akyie, ɔgyina awia so tɔn ntoosi, nyadoa, mako. Na mehwɛ saa na mesɛ hwɛ, wogye saa afɔ wei sika na wamfa nyɛ mpuntudwuma a, yadeɛ a sɛ nka ɛba no soɔ no ɛbɛba so. Nti wobɛte team MP wawu, by election team, assemblyman team, minister team. Kenkan Jeremia etire 7 yimu 12 ɛbɛkɔ akɔsi 18 hɔ. Na abusua yi, ansa na ɔkyea me bɛba no, ɛnɛ na yɛboaboa yɛn ho nka yɛkɔ ɛyɛ Berekum na nka yɛde wakɔ dɔm ahenkura. Abusua, still mede wobɛkɔ hɔ time no so a, fa paper ne pen. Sɛ woamforo me kaa no a, wonte aseɛ. Nti anora binom ante aseɛ no, wɔn ɛforo kaa no ntɛm so te aseɛ. Metu gya sei pam, mɛkɔ agya wo Berekum. Patwɛ wanya ɛbɛkyɛ, kɔ Sompa TV ɛwɔ YouTube, hwɛ meyi akyerɛ wo Berekum. Ɛnora mekyerɛ wo nyɛ hɔ a nyɛ Berekum ni. Ɛnora mekyerɛ wo sɛ ɛnora kaa na ɛhye yɛ no Berekum sakawafoɔ no wɔ around bɔne kɔ so. Wokae sɛ abaayewa bi ɛkɔ na wɔtwe mmienu nie, yɛdi nkɔmmɔ bi ɛfa tender, agradaa, tender, lightning and tender. Abaayewa bi ewuwu yia bi ɛwɔ ɔdom ase. Wɔn kyerɛ sɛ wakɔ abɔnten ne maame ne papa akɔdi dwa bɛyɛ sɛ nɔnan saa ta na nsuo ɛretɔ. By this time ɛgye graw. Wɔn kɔɔeɛ no na abaayewa no ne nofo sɛbe ase ha, ne nan benkum no sɛ nifa no ayɛ tum. Mobile phone ne kita no. Ɛnɛ wɔn ayi abaayewa no afiri firigyi mu. Ɔkyena anɔpa yɛde ne to mpa mu, wɔn mu sie no na nsɛm asisi twɛn. Wokae ɛyɛ aberanteɛ no a sogyafoɔ kɔhwee ne hwebrane bi eku no nansan no a na wɔn se ɔka soldiers band o, sɛ ɔwɔ soldiers barracks wɔ kurom ha sei no? Wokae saa aberanteɛ no kaasoa a na wɔn se ɔkɔɔ ne mpena hɔ sɛ nsɛnsɛm bebree a na ɛyɛ allegation no? Ɛnɛ wɔn asi aberanteɛ no n'ano atwam, but ɛnɛ wokɔ Sunyan barracks a, ɛnɛ na wɔn ɛyɛ wadoa no. Ɛnnɛ na wɔkyekyereeɛ. Ɛnnɛ na wɔyɛɛ n'ayie. Na nsɛm asisi wɔ hɔ. Afei abusua yi, ɛnnɛ the major issue no nie o. Deɛ ɛteɛ ne sɛ, ɛnnɛ awie yɛte ha yi a, deɛ ɛte yɛ ne choboi yei, choboi yei. Sie mpakyɛ wo pictures no, sie de pictures no ama wo. Kɔ Sompa TV na mbɛyi adeɛ bi akyɛ. Choboi yei, yɛnkɔ tie a. Wofiri kurom ha na wokɔ ɛyɛ Afuroni a, yɛfrɛ kuro bi Kwasi Mfum. Wofiri Kwasi Mfum a, na wokɔ ɛyɛ Benu Nkwanta. Abusua, kɔ kɔ Facebook, sorry, kɔ YouTube, Sompa TV na hwɛ adeɛ. Ah, ɛde asɛm a. Wɔn se ei, mmabunu binom de gya to twɔba bim, wɔn hye no. Ei, asɛm bɛn? Ɛna Sompa FM yɛ CEO a yɛfrɛ no Dr. Blessed Foster deɛ ɔse ɛno nti a wasiesie ne ho ato hɔ no, asɛm no gye hwee ɛsɛ mu duru hɔ. Yɛkɔduru hɔ abusua, kɔ, kɔ, kɔ Sompa TV, YouTube na hwɛ adeɛ. Hwɛ o, aha ɛyɛ Benu Nkwanta. Benu Nkwanta ɛwɔ Sunyan, a suburb. Yɛka suburb a, na kyerɛ sɛ nkuro nkumaa no a ɛwɔ Sunyan no, ebi nie. Wofiri ɛyɛ Watchman na wokɔ ɛyɛ Kwasi Mfum, wofiri Kwasi Mfum na wokɔ ɛyɛ Benu Nkwanta. Adɛn a wɔn se maame bi ɛyɛ twɔba a ɛwɔ Benu Nkwanta na sɛdeɛ wɔn si di aduane no ɛnyɛ asɛm ketewa. Anɛɛsefoɔ a ɛwɔ hɔ, polisifoɔ a ɛwɔ hɔ, asukuufoɔ a ɛwɔ hɔ, wɔn se wowɔ afuom na sɛ ɛkɔm de wo na wonni maame wei aduane bi a, ala, woto sekan no koraa ɛnto. Gye sɛ wofiri afuom bɛtɔ aduane bi di. Maame no wɔ dɔm, na ɛno na wɔn se ɛnora wɔn te hɔ ara na wɔn hwɛɛ ne sɛ kɔmfoɔ bi aba abɛwura ɛyɛ maame no buo na ɔde no aduane no mu. Na wɔn te ya ne sɛ kukurudu, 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 kukurudu. Wɔn hwɛ yɛ a, kɔmfoɔ bi, wɔn nso waben rough. Ɛna watutu fam. Ɛna ɔde ɛyɛ mmire, kookoo, cashew, mako, asikyerɛ, kyerɛ sɛ aduane, nneɛma a wɔde yɛ aduane. Afei wɔn hwɛ kukuo bi, ɛna ɛyɛ cowries, sedeɛ ne nneɛma. Bakyɛ hwɛ, hwɛ, hwɛ. Kɔ Sompa TV. Asɛm no esi a, yɛn no yɛgyina hɔ. Me na mekita sekan no. Ɛna metutu fam hɔ no. Asɛm bɛn na asi a wɔn se, saa maame no a ɔyɛ twɛ baa wɔ hɔ no, wakɔ kɔmfoɔ bi hɔ sɛ, n'aduane no a ɔtɔn no, osusu sɛ obi de biribi aba abɛhyɛ nti dɔm no mpo a ɛba hɔ no, ɛnyɛ deɛ n'ani sɔ. Nti kɔmfoɔ no mɛyɛ nyankomade ma na ɛno na wɔn se aberanteɛ bi kɔtetɛɛ hɔ. Ɛna ɔse, ee, papa kɔmfoɔ, baabi edi aduane duru deɛ na ɔde ba abɛhyɛ wei. Ɛna ɔse, me, daabi, mete me baabi ɛna aberante papa maame baeɛ, mankyagye no, ɛna meyɛ nyankomade. Adan a ɔse, n'aduane no a ɔtɔn no, ɔpɛ sɛ nnipa gyina so buru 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 na wɔn asa live from here to Kwasi Mfum adan a wɔn ɛretɔ maame aduane. Ɛna mmeranteɛ no si hei haa abusua kɔ Sompa TV na wei mpo sa mebeyiyi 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 akyerɛ wo. Ɛneɛ mmeranteɛ ɛwɔ hɔ ɛna wɔn si ei saa abɔnten so aduane bebrebe a nipa atu agu so yi bebree no ebinom ebinom o ɛnsɛm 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 e ɛnɛ mahu m'ani so adeɛ na abɔnten so aduane binom edi ayɛ hu. Enti hwɛ wahu dɔm no aha yɛ bɛnu nkwantɔ nipa a wɔn gu hɔ no nipa a na wɔn wɔ hɔ no wɔn boro bɛyɛ sɛ 600. Wɔn pɛ kwan de wɔn nsa akeka ɛyɛ maame no na deɛ esi yɛ deɛ mede brɛ wo. Na ɛno na ɛnɛ mede gyina so na maka akyerɛ wo sɛ hɛ Allah hwɛ Allah maame ne buo na wɔn bubu no saa no. Twaba na ɛwɔ bɛnu nkwanta. Wofiri bɛnu nkwanta, woduru bɛnu nkwanta pɛ, sukuu na ɛwɔ bɛnu nkwanta no opposite pɛɛ. Twaba na ɛwɔ nsa benkum no, mo ɛhɔ na meka mpakyɛ kɔ hɔ na hwɛ adeɛ mo a modidi hɔ no. Mo a na modidi hɔ, wo a wadidi hɔ da, deɛ aba no sɛ bɛnu nkwantafoɔ akɔ akɔkye maame no sɛ ɔde aduro ɛrekɔ akɔhyɛ ne twɔba hɔ na ne sɛ deɛ na ɔde yɛ nkwan no. Sɛ deɛ na ɔde yɛ nkwan no, sɛ deɛ na ɔde yɛ yie o, sɛ deɛ na ɔde ayɛ o, sɛ nam bɛ na ɔde yɛ o, ee, ɛne ɛnɛ wɔn aka nsɛm nnɛ. Kɔ Sompa TV ɛwɔ YouTube. Kɔ Sompa TV, mpakyɛ wɔn kɔ hɔ deɛ. Mepakyɛ wɔde kɔ na hwɛ adeɛ, kɔ na hwɛ adeɛ. Ɛhɛn, mewie abɛbɔ voice no ɛde akyerɛ wo. Kɔ, wode kɔ Sompa TV. Mo a modidi abɔ, ɛ, wodidi abɔnten a, obi a wodidi abɔnten biara no, menka sɛ abɔnten so aduane biara nyɛ o, ba deɛ mede m'ani ahu nnɛ ne nsɛm a mede m'aso ate no kyerɛ sɛ, mmerɛ bi, maame wei, obi yɛ huhuhuhu bi ɛna ɔkɔka kyerɛ obi ma obi kɔka kyerɛ no sɛ ɔde aduro na nu aduane, na nneɛma a ɔde gu nkwan no mu ne emu Mr. K. Na obi koraa kaa sɛ yɛwieɛ na medi nkɔmmɔ wɔ akyire na wɔn se obi tumi mpakyɛ ɔnyɛ maame wei ya wɔn se obi tumi nya ne menses na menses ne paade no na ɔyɛ nkatekwan anaasɛ ɔyɛ abɛnkwan a na wakyim na ɔde afra wɔn mmɔtɔ no wɔn nneɛma no bi na ɔde ayɛ nkwan no. Medɔ Nyame sɛ wodi bi a, some of them wɔn a ɛyɛ bi no, patro, ɔnyɛ maame wei a mekɔɛ nsɛm a na bi mu ka ne sɛ deɛ obi tumi yɛ no no ne menses no pad no, oyi first day no wie nso, first day no speed wom, inki so wom, ɛne second day no atam sɛ mampɔnhene bɔ mu. Nti sɛ ɔyɛ abɛnkwan a, na wakyim kakra na ɔde asɔ abɛnkwan no mu so na wanu afra. Sɛ ɛyɛ nkatekwan a, na wanu afra. Na ɛno na ɛnɛ mekɔtee sɛ saa maame yi, wɔn mo di kan bɔɔ no kwaadu bi wɔ Benu Nkwanta ma ɔno mmom kɔ saman saa nipa no ma Benu Nkwanta hemaa, ɛma Benu Nkwanta hemaa frɛ sɛ adanseɛ bɛn na wɔkyerɛ sɛ maame yi otu nnuro. Nipa no ntoma nka hwee, nti maame no, Benu Nkwanta hene hemaa bɔɔ ne ka ɛma ɛno koraa no maame wei ɛyɛ sɛ ɔdeɛ ɔde akyɛ, nti asɛm no ɛnyɛ nokorɛ. Ɛni mfie 2 ɛna wei asie yi, ɛni mfie 2 ɛna wei asie. Abusua, hwɛ twɔbaa no a meka na wɔde gya ato mu no, twɔbaa no ɛna wɔde gya ato mu no, na wɔn se mmerɛ a wɔn kɔɔ hɔ no, nananom a wɔn wɔ Benu Nkwanta hu yɛ na wɔn kɔfrɛ kɔnfoɔ no, ɛna wɔn sɛ, "Papa kɔnfoɔ no?" Ɔse, "Yes, bra. Ɛdeɛ na ɔbɛyɛ no wɔ ha?" Na ɔsɛ, "O, metumi baa bi o, ɛna maame yi baa sɛ kwan a ɔfa so a ɔredi dwa no, ohun na dwadie yie, nti osusu sɛ obi de bibi aba abɛhyɛ ha, nti dɔm na ɛba no ɛnyɛ dɔm a ɔrepɛ." Ɛna ɔsɛ, "Ah, kuro no yɛ ɔde a?" Papa kɔnfo no ɔsɛ, "Daabi." Na ɔsɛ, "Adɛn na wode kukuo mebɛyi akyerɛ wo?" Patwa, wode kɔ Sompa TV, adeɛ no a wɔn tu wɔn ba bɛyi akyerɛ wei yɛ time a wɔn kɔtu wieɛ no. Mpatwa, me na mekita sekan no, wɔn tu wieɛ no a, me nso mehwehwɛ mu sɛ mɛhu biribi wɔ mu ananka mede akyerɛ kɔnfoɔ no. Ɛyɛ ɛnie, ɔn sɛ megyina hɔ, me na mekita sekan no ɛna metutu fam hɔ no sie. Kwasi Joshua ne team ne nyinaa nso egu m'akyi, wɔn na etwitwa no. Mpatwa, hwɛ, kɔ Sompa TV ɛwɔ YouTube, kɔ Sompa TV, patwa, kɔ na wayi wohɛ woyɛ a na wankasa hyɛ like na wakɔmɛnte deɛ wohu no. Afei wei mpa yɛ nkuo so abusua nsɛm a ɛsisie. Na afei mewie yɛ a, mekɔɔ wɔn ma anim sumasɛm na wɔkyerɛ me sɛ saa abɔntenso aduane dodoɔ na ebinom, abɔntenso aduane ebinom na saa ahyetɔ no paa, nneɛma a bi mo de fra abɛnkwan, nneɛma a bi mo de fra nkatekwan, nneɛma a binom de fra na nkurumakwan ne deɛ, Awurade Nyankopɔn yi, wɔn si nkurumakwan no, nkurumakwan no, nkurumakwan no, wɔn tumi ma akwankyerɛ ma wɔn tumi ka kyerɛ ɛyɛ wɔn anu aduane bi sɛ hwenera a woda soro no papa a ɛbɛba fɛ so yɛ iitsi hwenera first hwenera no yam na fafra ɛyɛ nkuruma no sɛ nipa no di sɛ na na according to wɔn a wɔbɛnu nkwanta kyerɛ sɛ maame wɔ yɛ aduane no, Mr K, sɛ woda soro anɔpa nonum na wankotɔ bi na wokɔ fi wokɔ afuom a, woda hɔ, wote hɔ a, wɔdɔ hwim hwam bɛyɛ 6:30, 7:30, 8 hɔ no, ɛkɔm hyɛ aseɛ de waa pɛ aa na watam wo bucket straight Benu Nkwanta. Sɛ wonni maame wɔ efufu anaa ne banku no bi a, ala wɔn sisi kan koraa no, wontumi mfa nto fam. Na abusua, kɔ Sompa TV ankenkan me quotation na ama me o. Yoo, asɛm yi so fa baabi a mbɛkan ho. Na abusua, mmerɛ a yɛkɔɔ hɔ baasa no, afei fa me kɔ baabi a wɔde gya too mu no, ɛna yɛkɔɔ police station because yɛnya nteɛ sɛ asɛm no baeɛ no ɛnora mmeranteɛ na wɔn kɔɔ hɔ no, daabi, mmeranteɛ na wɔn kɔɔ hɔ no, Wɔde wɔn nsa kekaa kɔmfoɔ no mmeranteɛ no a ɔde wɔn kɔɔ hɔ no, na sɛdeɛ wɔn si hwee boys no a na wɔn di kɔmfoɔ no akyi no, ɛnyɛ asɛm ketewa. Ma menkɔ ahoma no so na me ne mmeranteɛ no a wɔn ne kɔmfoɔ no kɔɔ hɔ no nni nkɔmmɔ. Mpakyɛ abusua, kɔ Sompa TV. Kɔ Sompa TV. Wokɔ Sompa TV a, wobɛhunu sɛ kɔ Sompa TV. Wokɔ Sompa TV a, wokɔ Sompa TV a, wobɛhunu sɛ dwumadie no nyinaa ɛrekɔ so wɔ hɔ. Ɛwɔ Sompa TV. Wokɔ YouTube a, na wabɔ Sompa TV. Hwɛ, enie. Twɔ baa no a ɛwɔ Benu Nkwanta na egya da mu no. Afei ma menkɔ na me ne ɛyɛ aberanteɛ no ɛnni nkɔmmɔ. Nana mmeranteɛ hene, Sompa FM ni, maadwo ɛ. Wo ho yɛ? Hello. Wo ho yɛ? Nyankopɔn adom me ho ɛden na nananom ne mpanimfoɔ a wɔn wɔ baabi a wodi mmerante hene wɔn ho te sɛn? Nyame adom Nana Osei Tutu ne n'asɔfo bra yɛnte baabiara Nyame adom yɛn ho ɛden yɛn ho biara nsie. Ɛnɛ hello. Nana me tie o. Ɛnɛ yɛkɔɔ police station. Police station a yɛkɔɔeɛ no, na yɛnya ne nteɛ sɛ ɛnora kɔnfoɔ bi kɔɔ Benu Nkwanta ma obi adesrɛdeɛ a ɔde kɔtoo n'anim sɛ ɔyɛ chɔba a na ɔsusu sɛ obi de adeɛ aba abɛhyɛ hɔ enti ɔmmoa no na ɔnyɛ nyankomade na afei nipa a ɔde abɛhyɛ hɔ de atia no nti a dɔm ntumi mma sɛdeɛ ɔrepɛ no. Kɔmfoɔ no nkɔyɛ nyankomade na ɔntutu mfa ade no mfiri hɔ. Na mmerɛ a kɔmfoɔ no rekɔ no, mo na moka ho bi, a wo a me ne wo di nkɔmmɔ yi na woka ho bi. Na mmerɛ a kɔmfoɔ no yɛ ne nyankomadeɛ no, obi hu kɔbɔɔ mmeranteɛ no binom amanneɛ maa nananom te kɔka kyerɛɛ mo sɛ mommɛtu saa adeɛ no mfa mfiri hɔ. Na ne tuo no mu no, Ntɔkwa a ɛbaeɛ no maa wɔhyew hwetorɔ bi ma wɔn se wo se koraa kaeɛ. Wadaroma, asɛm no, sɛn na ɛsi teɛ? Ɛhyɛ aseɛ bɛn? Kɔmfoɔ hwan a? Na wo no, wodi dwuma bɛn wɔ kɔmfoɔ no n'asoɛeɛ? Yo, Nana, mɛda ase. Eh, na masan akyɛ wɔ atiefoɔ nyinaa. Atiefoɔ gye wo so. Ɛm sɛ sompa deɛ yɛnim wo na mo so monim yɛ. Adom ako sɛbi yɛngye dimbɔne wɔ sua kuro deɛ mu ha. Eh, nea ɛteɛ ne sɛ nana sɛnea woteɛ no yɛ nokorɛ. Eh, nya eh, naano Sunday no ɛna nipa no baa me nan ase bɛbɔ me amaneɛ sɛ ɔrekɔ akɔyɛ adeɛ ama obi na obi aba ne hɔ sɛ ɔredi dwa na nneɛma ankɔ yie nti no ɔkɔɔ nipa no hɔ na nipa no ka kyerɛ no sɛ obi de adeɛ na akɔ akɔhyɛ no ɔyɛ kutua no nti agye sɛ ɔkɔyi na ɔno mmom ɛsan de bi yɛ dɛn ɛhyɛ anan ɛbɔ ne ho ban sɛ deɛ obi atumi fa biribiara yɛ dɛn ma no nti nipa no baa me hɔ bɛbɔ amanneɛ no Na sɛ me nso mentumi yɛ dɛn nna m'akyi ma no na ɛsɛ meyɛ dɛn no kogya no. Okay. Na yɛ mistake baako a yɛyɛ ne sɛ ɔn sɛ nana wokɔyɛ adeɛ wɔ baabi a kuro bi awo wura. Sure. Nti yɛdu kurom hɔ no ɛɛ yɛnhu kurom hɔ mpanyinfoɔ no mu biara because yɛkɔ anadwo ɔn sɛ anadwo saa deɛ ɛyɛ na ahemfo no wɔn da saa na wontumi nkɔ ha wɔn adwene. Nti yɛduru hɔ no a Otuu wei no. Otu wie na na Kwasie da no Kwasie da no adwo no mo duru hɔ bɛyɛ time bɛn? Bɛyɛ yɛmfa no sɛ 8 mu hɔ. Ɛyɛ anadwo nnɔnwɔtwe. Ae. Ɛna mo kɔɔ chop bar mu hɔ. Ae. Yɛntie o. Nti otuu wei no wieɛ no ɛna ɔse the way ade no ano ɔsɛ ɛdɛn ne sɛ bi a ɔyɛ dɛn. Woka sɛ otuu wei wieɛ no a ɛyɛ hwan na etu no sɛ kɔmfoɔ no a ɔne no kɔɔeɛ no ɛnyɛ saa? Ae. Ɛhɛn, saa na mepɛ atie no. Saa. Ba wonim Nana, adeɛ baako ne sɛ, asɛm wei no wɔn, the way a esi ayɛ hu afa no ne sɛ na nneɛma esi kɔ no, ɛɛ ɛɛ nneɛma bi wɔ hɔ a sunya ha n'ankasa no sɛbi yɛntumi nka. Wɔn a wɔyɛ aduane sɛbi obi wɔ hɔ a ɔbɔ n'aduane ho ban. Sɛ bi obi ntumi mmɛha no anaa obi ntumi Wodeɛ mmɛto no wodeɛ aduro. mmerante hene asɛm no Nana afei na mete mafrɛ mɛwurawura mu nti wodeɛ fa me kɔ tam a moduru Benu Nkwanta maame no a ɔno bɛka kyerɛɛ kɔmfo panyini no a ɔwɔ adom ako no sɛ mesusu sɛ sei no a moduru Twɔbaa hɔ no ɛdeɛn na ɛsiiɛ wodeɛ fa me kɔ hɔ mɛba hɔ. Nti kɔmfo otuiɛ otu adeɛ no firi hɔ wahu. Kyerɛ sɛ kɔmfoɔ no tu kɔmfoɔ no kɔɛ na na ɔhunu baabi a adeɛ no hyɛ. Ahaa na wɔn tuiɛ. Ɛna wɔn tu Meme deɛ firi. fa na na meme gyina abɔnten nti wɔn tuiɛ. Okay. Wɔn tuiɛ no na wɔn se agye sɛ ɔde bi bi ɔde biribi bɛhyɛ hɔ ma ne bɔ abaayewa no ho ban sɛ ɛbɛyɛ a nipa no nyɛ dɛn ntumi nsan mmɛsra Mepakyɛw no bio. adeɛ no otuiɛ no abusua kɔ Sompa TV ɛwɔ YouTube so adeɛ no otuiɛ no amena na ɛda hɔ no mepakyɛw amena no otu no wɔ chɔba ne inside anaasɛ chɔba ne outside. Ɛɛ chɔba ne inside. Baabi a ɔnoa aduane no. Ae. Okay toa so ɛ. Eti otu wieɛ no ɛna yɛbaa fie hɔ na adeɛ asa. Ɛna nana no yɛɛ sɛ ɔyɛ sɛ sɛ watu wakotu ade no afiri hɔ koraa no a, agye sɛ ɔno nso ma ne bi ma no bɔ ne ho ban sɛdeɛ nipa nipa no nsan yɛ dɛn ntumi nsan nkɔyɛ saa ade no Nti bio. Nana mmerante no metie wo yie a na kyerɛ sɛ kɔmfoɔ no kɔeɛ owura twɔ baa hɔ no ohunu kɔyii adeɛ no a ɔbaa no se ɛno nti dɔm mmɛdi n'aduane a obi reko tia no ɔyii adeɛ no firi hɔ. Saa. Ɛna kɔmfoɔ no san nso kɔma adeɛ kyeeɛ ɔkɔɛ ne nyankoma no sɛ ɛsɛ sɛ ɔde adeɛ nso ɛbɛhyɛ hɔ bɛ replace deɛ ɔyiiɛ no na ɛbɔ ne ho Saa. ban na adwadie no tumi kɔ Saa. so nyɛ saa? Saa. Nana Mo saa na toa ɛteɛ. toa so. Enti ɛɛ me nnora na me mekɔɔ Techiman ɛkɔyɛ adwuma. Enti mebɛduru anwummerɛ no na sɛ boys no a yɛkɔɔ hɔ saa day no anwummerɛ no na Nana ayɛ sɛ sɛ ɔno no akɔtu wei no deɛ a, gye sɛ ɔno nso de bi kɔ no fɛsi nti ɔde bi somaa boys no sɛ wɔyɛ dɛn wɔmfa nkɔhyɛ ɔno nkata so nti ɛno no mu na wɔkɔdu hɔ a ɛkɔyɛ nti mente me ho ase ɛkɔbaeɛ ɛna wɔfrɛɛ me nti me na mefiri saa sɛ na mefiri kɛsi ma ɛba bɛduru nti mebɛduru a na me so o boy no frɛ me na ɔsɛ asɛ no akɔdi ahemfie nti no sɛ saa deɛ a yɛmmra na yɛmmɛ sɔto biribi house na me nso meyɛ den mefa kaa na mefa boys bɛyɛ mmiɛnsa kaa me ho because yɛrekɔ no nana sɛ yɛnim sɛ ɛnyɛ ntɔkwasɛm ɛnyɛ abufuo nti no yɛyɛ amoa yɛn ho sɛ bi a yɛkɔ sɛ ntɔkwa na nana yɛkɔduu hɔ no deɛ sɛ bi na ɛsɛ w'ani Yɛkɔduruiɛ no deɛ na boys no deɛ ɔmo ɔmo de ɔmo kɔ ahemfie. Na yɛduru hɔ na kaa no a yɛde kɔɛ no na overheat akye kaa no nti na yɛakɔsisi nsuo a yɛde gu kaa eh, kaa no mu. Nti me na mu a sɛ kaa tu de vim speed paa firi ɔmo station ayɛ dɛn ate asi kwan mu kɔ. Na ɔmo bɔ boy no a nana soma no ho din sɛ yɛbɛhye ne moto no ne moto no ne nsuo no yɛbɛhye no nti ɔmo kɔfa moto no a ɔmo de kɔ no na yɛn nso yɛgyina yɛ kaa no ho de nsuo gu mu. Na wɔn se ae. Na ano Sunday no yɛbaa hɔ bɛyɛ ade no, wɔn hu yɛ. Nti yɛn nso yɛka ho bi. Nti ɛnɛ nana sɛbi wɔn ammisa yɛ ase ammisa yɛ dibrɛ ne baabi a yɛfiri ɛndeɛ wɔn hyɛ aseɛ de wɔn nsa kekae. But nana Nyame nkyɛ adeɛ sɛ ɛɛ benu nkwanta wɔn de sua ha deɛ sɛbi Ɛɛ, wodi hene a, nyɛ wo kurom hɔ na wodi hene. Benin Nkwanta, yɛkɔ ayie wɔ hɔ. Yɛkɔ hɔ. Me masɔre koraa deɛ, hɔ ara na, hɔ ara na yɛbɔ akyi deɛ, hɔ ara na yɛbɔɔle. Because Benu, ɛfiri Benu bɛsi Akyemfum, Wɔkyeman, ɛhɔ ara na yɛnam da biara kɔ adwuma ba ne nneɛma bebree nti no, Ɛmaa me nso mehu sɛ boys no bi wɔ hɔ a menim wɔn. Nti tam a wɔde wɔn nsa ka wɔn a wɔboo me no deɛ na wɔn nnim me. Nti tam a aberanteɛ baako a ɔno deɛ ɔyɛ m'aberanteɛ a ɔnim wɔ kurom hɔ. Nti ɔno de moto bɛdu sɛ a Adomako mmeranteɛ he na mɔbo no saa no. Yɛfrɛ no Tengale. Nti ɔno mmom na ɛyɛɛ dɛn ɛbɛtwitwa agye me a Nana, ɛmaa me nso minyaa fahodie. Na anyɛ saa a, anka deɛ ɛbɛsi no ɛnyɛ papa. Na ne nyinaa mu nso no, ɛm sɛ akɔyɛ police case asan abɛdi nananom nso nsam. Nti na ɛbaa sɛ, in fact, Adomako mmeranteɛ no nso te deɛ asi no deɛ, Nana, na akɔyɛ problem kɛseɛ. Na ne nyinaa akyi no nso no, ɛnum yɛ gya no aso na ɛnum yɛ but yɛbɛhwɛ sɛ deɛ na bɛsi fam. But ɛnyɛ saa a, Nana nka Benu Nkwanta yɛ kuro but Nana wo nim sɛ ɛnto Adomako. Boys no. Nneyɛe a wɔyɛ wɔ kurom ha nnɛ anwummere no, but yɛne nananom akɔ akɔhyia nti no, sɛ yɛntumi ntwe nananom ano mmɔ fam. Sɛ sɛ Bibenu Nkwanta hene, yɛne wɔn nyinaa akɔ akɔhyia nnɛ, adi akyire ama pɔnkɔ no akɔ akɔtu ade no. Nti ɛsɛ deɛ yɛhwɛ nananom. Ɛna me nso boa a wɔbɔ me no so mekɔyɛ case. Boys no a wɔbɔ me so menim wɔn nyinaa. Na sɛbi akɔdi nananom nti yɛhwɛ deɛ nananom bɛyɛ. Na Afa Nana kodoɔ. Mmeranteɛ Hene. Nana Poku. Mekɔɔ hɔ no deɛ meteeɛ ne sɛ mmerɛ a kɔmfo panyini no kɔɔ ɛyɛ Benu Nkwanta a first day Kwasieda no anadwo no ɔkɔwura hɔ a na ɔreyɛ nyankomade no abranteɛ baako me ne no di nkɔmmɔ ɔyɛ kɔkɔɔ ne tinwi wɔ soro ɔtwi ɛyɛ moto kee bi Piaw. ɔse Saa boy no saa boy no mi ne no paa. Mm. ɛhɛn ɔse ɔno n'akɔm de na ɔba abɛtɔ aduane Enti ohuu sɛ moatutu fam, moreyɛ amammerɛ ne Nana amanneɛ bi. Nana mpatso me ntwɛn no na ɔbɛtɔ aduane wɔ yi. Ɛhɛ, wode mefa no, ɔse ohuu sɛ, me ba tie me, wode tie me. Hmm. Ɔse ɔretwa mu na ohunu sɛ moreyɛ nyankomade bi wɔ hɔ. Na wɔyɛ nnipa mmienu, ɛna wɔn twe wɔn kɔn hwɛeɛ. Ɛna kɔmfo panyini no ka kyerɛɛ no sɛ, adɛn na ɔreyɛ ne nyankomade na wontwam nkɔɔ baabi? Ɛhɔ na ɔfrɛ no, Ɛna ɔbae, ɛna ɔde ne poma, kɔmfo panin de poma no a ɛkita no maa no. Ɛna ɔse, adeɛ no a wahu no, sɛ wokɔka kyerɛ obiara anaasɛ sɛ woma w'ano kɔyɛ toro a, wodi agorɔ a wo bo bɛfu. Enti saa nnipa mmienu no a wɔbɛhuu yi nea na moreyɛ wɔ hɔ anadwo no nyinaa no, kɔmfoɔ no moa mo hɔ no maa no buu nkotodwe. Ɔwieɛ na ɔde hynaap guu n'anum, ɛna ɔyɛɛ p, na ɔwieɛ na ɔyɛɛ pu, na ɔpo guu saa aberanteɛ kɔkɔɔ no anim. Na ɛno na ɛnam so maa aberanteɛ no Kɔmfoɔ no de ne bɔne kyɛɛ no na ɔkaa sɛ monkɔ. Ɛna ɔkɔbɔɔ boys no amaneɛ sɛ sei ɛna kɔmfoɔ bi hyɛ twɔ baa hɔ ɛɛyɛ a ɛnam so ɛtregaeɛ a ɛkɔfaa saa nsɛm no ɛbaeɛ. Saa nsɛm no ɛte sɛn? Hwan na momaa no bu nkotodwe wɔ twɔ baa hɔ no? Ɛɛ Nana, deɛ ɛteɛ ne sɛ wahu ɛɛ yɛse ɛsoro yi wɔ a na asase so ayi. Sɛbi sɛnea asɛm no si kɔ baeɛ no no mmom na metumi aka sɛ nnora deɛ ɛto bi nyinaa no na ɛmaa saa nneɛma wei nyinaa ɛtoo me. Nti sɛ nka me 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 nana poku a megyina ha yi sɛ mewɔ biribi a saa berɛ nkyɛn na ka me ne no bɛdi nyinaa wɔ na medi bi so wɔ fie ɛhwɛ yɛ ɛfa asɛm yi wɔ ho deɛ ɛteɛ no sɛ ɛɛ yɛgyina hɔ no na boys no pɛ sɛ wɔyɛ dɛn wɔn bɛhu deɛ ɛkɔ soɔ ɛna Nananom a wɔkɔ frɛ wɔn sɛ wɔn mmra, sɛ wɔn pɛ sɛ wɔn hu deɛ yɛyɛ deɛ a, wɔn mmra na wɔn mmɛhwɛ deɛ ɛkɔ ɛrekɔ so wɔ. Mebakyɛ saa ta na saa boys no na wɔn gyina he? Twɔbaa no na wɔn gyina he? Na wɔn gyina twɔbaa no, ɛm sɛ wɔn sɛ sɛ nana wɔ kan na sɛ nana wɔ wɔ dɛ wɔkyerɛ baabi a baa no wɔ no kwan n'akyi. Wɔn baabi a sukuu no wɔ no side wɔ no. Aha na wɔn wɔn gyina wɔn gyina sɛ wɔn pɛ sɛ wɔn tra kwan no ɛba hɔ. Na wɔn nso sɛ wɔn pɛ sɛ wɔn hu deɛ ɛkɔ so deɛ wɔn tra kwan no mmra na wɔn hu deɛ wɔn yɛ. Sɛbi nana me me nni ani nti nipa na ɔno bɛyɛ n'adeɛ no me nim deɛ wahu nti ɔno no kaa sɛ asɛ wɔn pɛ sɛ wɔn kyerɛ nti wɔn pɛ sɛ wɔn hu deɛ wɔn yɛ nti wɔn pɛ sɛ wɔn hu deɛ wɔn yɛ deɛ wɔn mmra na wɔn bɛhu nti wɔn bɛduru hɔ no a ɔde ne poma no ma wɔn no na ɔte sɛ poma na mo paa deɛ a mo ngye poma no. na ɔmo yɛ dɛn ɔmo nsa sɔɔ poma no nti me kora na meyɛ dɛn mepa a papa no akyerɛ sɛ mesrɛ no ɛha yɛ obi maa so nti no deɛ ebesi bia no mesrɛ no ɔngya bia ma no nka me na mepa akyɛw but ɛnora boys no ka kyerɛ me sɛ me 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 na mema ɔmo bu nkotodwe nti borɔ ɔmo boro mu nyinaa no saa boy no na ɛyɛ dɛn ɛhyɛ aseɛ ɛma saa borɔ no nyinaa kɔɔ so na mmerantɛ hene deɛ mentea ne sɛ ne sɛ Tɔ baa no, mekoduu hɔ na wɔagye ho kama. Na sɛ kɔmfo panyin kɔ akɔyɛ ne nneɛma wɔ inside a, mokɔɛ ɔmanto pono no mu anaa? Oh, eh, eh, baa no nyɛ baa ɛso baa kɛseɛ biara saa. Oh, but sɛ gate sɛ gate da mu. Ah, sɛ mo kɔɔ no mo hu sɛ na baa no siteɛ. Me se gate da mu yagye ho. Nti na ɔmo wɔ inside ɛna Ɛna wɔn sɛ nana sɛ na meka no me me ani nti na me de me me gyina abɔnten. Okay. Nti mm. na kyerɛ sɛ mmeranteɛ no a wɔkɔhu no ɛna mbusa sɛ ayi nokorɛ bɛn na ɛwɔ deɛ wɔka kyerɛ me ne sɛ taama mmeranteɛ no bɛtetɛ hɔ hunu saa adeɛ no wɔn se kɔmfo panyini no de ne poma ma wɔn epu hyinap gu no so. Ɛka me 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 woyɛ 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 mmeranteɛ hene ɛna wobɛn ɛyɛ kɔmfo panin no. Kɔmfo panin no so a menim no no, ne kɔm no ɛnyɛ abosom nketewa na ɔsom no. Ka nokorɛ ɛwom sɛ deɛn na ɛsii yɛ tam a mmeranteɛ no wura inside hɔ a kɔmfo panyin hu sɛ mmeranteɛ no ahunu nyankomade no a ɔreyɛ no, ɛdeɛn na ɛsii ɛwɔ dan mu hɔ? Nana, deɛ ɛteɛ ne sɛ Me me deɛ me me sɛ meka sɛ mehu sɛ ɔhwie nsa no ɔpu nsa gu wɔn so a me me deɛ wɔn sɛ nana wo sɛ adeɛ baako ne sɛ wɔn sɛ kɔnfuo bi a ɛyɛ ade na sɛ ɛde sum aba a ɛyɛ different. Mate aseɛ. Nti na ha na ɔno deɛ na ɔyɛ no na yɛyɛ dɛn yɛyɛ kyerɛ sɛ bɛyɛ biribi abɛyɛ bɔkɔɔ nti sɛ me ɔmo ka sɛ me me meka sɛ mehu sɛ ɔpu nsa gu wɔn so deɛ a mahu biribiara saa maame bi deɛ na serɛ na me mesere sɛ ɔngye ɔmo ma ɔmo nkɔ. Nti ɛna yɛsrɛɛ ara maa ɔno nso yɛ dɛn, yɛgyaa wɔn kwan ma wɔkɔɔ bɔkɔɔ, wanyɛ wɔn hwee. Nti na dɛn bɔne na mmeranteɛ no ayɛ a enti akɔmfo panyin no suma no baeɛ a na ɔse ne bo afu saa mmeranteɛ na wɔn se mmeranteɛ no ayɛ dɛn? Bɔne bɛn na akɔmfo panyin se mmeranteɛ no ayɛ? Nana deɛ ɛteɛ no sɛ wɔn sɛ saa nneɛma no yɛ a na ɛnyɛ nkoraa asɛm nti anadwo saa berɛ no a na wɔyɛ saa adeɛ wei no Sɛ ɔno hu sɛ nkwadaa no sunsum sua nti sɛ wɔn bɛn hɔ a ebia biribi bɛyɛ dɛ ebetumi ayɛ wɔn. Ɛno nti na ɛnam so ma wɔfrɛ wɔn sɛ sɛ wɔn pɛ sɛ wɔn hu deɛ ɛkɔ so deɛ wɔn mmɛn hɔ prɛko na wɔn hu sɛ wɔn betumi ahwɛ a. Ɛna ɛnam so ma wɔn nso sɛ wɔn ma wɔn bae. Nti wɔn bae na yɛn nso yɛsrɛ sɛ wɔn yɛ nkwadaa nti wɔn ngya wɔn ma wɔn nkɔ. Ɛna yɛsrɛ yɛ ama biribi ayɛ bɔkɔɔ. Hmm. Nti asɛm no akɔ akɔdi police station wɔn. Nana Wadaroma, saa na ɛteɛ. Na sunsum mu asɛm wei, ɛyɛ dɛn na ɛkɔdii police station? Eh, Nana, deɛ ɛteɛ ne sɛ, eh, wɔn a Nana som wɔn sɛ wɔn nkɔ kata ade no so anɔpa no, eh, yɛmfa no sɛ nnora anwummerɛ no, wɔn deɛ wɔn kɔdi ahemfie hɔ, Benu Nkwanta ahemfie hɔ ma wɔn te wɔn. Ɛm sɛ Benu Nkwanta ahene no, eh, ɔne ne mpanyimfoɔ mɛbɔ wɔn aba so, wɔn yɛ adeɛ wɔ saa kwan no so. Eh, wɔn protect wɔn sɛ obiara mfa wɔn nsa nyɛ dɛ nka wɔn. Nti wɔn deɛ wɔn de wɔn kɔ ahemfie no, ɛna ɛnam so maa bɔyɛ ne so frɛ me a, mo sɛ sɛ asɛm akɔdi ahemfie deɛ a, na sɛ ebetumi aba aba abɛka biribi ama no ayɛ bɔkɔ na yɛakyerɛ wɔn sɛ deɛ ade no a ɛkɔɔ soɔ no ebi a ɛnyɛ bibi bɔne. Because according to boys no nhyehyɛe no sɛ ebi a Bɔnfoɔ no de adeɛ abɛhyɛ hɔ sɛ ɛnni ɛnni kurom hɔfoɔ no nya anaasɛ ɛnku boys no na boys no ewu na nsɛe no nyinaa wɔn nte aseɛ nti deɛ ɛkɔ so no deɛ na sɛ ɛyɛ adeɛ no a abaayewa no bɛyɛ no wɔ hɔ no na ɛde saa nsuasoɔ no brɛ kuro no. Adɛn na nsɛn adom ayi ɛɛ benu nkwantɔn no boys boys wuwu wɔ hɔ anaa? Ah, according to Nana saa na wɔn kyerɛ sɛ nansa yi boys bi asɛ ɛɛ car ɛyɛ dɛ ɛkɔfa obi so but asɛ akɔyɛ asesɛm yɛ nnɛ yɛ nnɛ yɛ a yɛkɔhyia na asɛ binom keka aka no yɛ so yɛti sɛ saa na ɔmo pa akyerɛ sɛ saa de no a abaya no abɛyɛ no na asɛ boys no ewu wɔ kurom no ɔnim mu bi. Nana mmeranteɛ hene. Nana. Nti kɔmfo panin na ɔkaa sɛ kɔdwa no wɔ Benu Nkwanta no na ɔse abaayewa no a ɔyɛ twɔba wɔ Benu Nkwanta hɔ no Ɔse haw bɛn na ɔde bɛtoo kɔmfo panin no so a worekogya no a wei baeɛ no? Kɔmfo panin bɔɔ amanneɛ sɛ na abaayewa no se ne haa lɛgbɛ. Nana Wadaroma, ɔn sɛ eh, nneɛma bi te sei no nka ahemfo yɛ mfa yɛn ho nkyim anaasɛ bi a saa tam wei nka me mentumi mpie nkɔ abɔnten na na ɔno baabaa no hyehyɛ na ɔde baeɛ no sɛ ɔdi dwa a ɛnkɔ so ma no. Kyerɛ sɛ Dwa twɔ no mmɔ twɔ ma no. twɔ twɔ baa no a ɔyɛ wɔ hɔ no. Ae. Nipa a wɔde di wɔ hɔ ma no no ɛnkɔ so mma no, wɔyɛ small de ma no. Aha, ɔyɛ adwuma no kɔ awie a ne sika sɛm ɔnhu sika no so. Ebi koraa na wɔn bɛtumi ato aduane ba sika no ɔnhu deɛ na sika no ayɛ dɛn ayɛ basaa. Enti ɛnna ɛnam so maa ɔbɛtiee kɔmfoɔ no anim a kɔmfoɔ no ka kyerɛɛ no sɛ deɛ ɛrekɔ so no ɛnyɛ kwa, biribi hyɛ hɔ, obi de adeɛ akɔ akɔhyɛ hɔ ɛko tia no. Enti ade sɛ ɔkɔtuma no. Nti na deɛ ɛteɛ sɛ kɔmfoɔ no kɔtu adeɛ na ɔtu wie no, ɔno no de baa fie na ɔno sɛ de wa ade no tete de sɛ ɔno nso yɛ de ɛde bi kɔhyɛ hɔ de bɔ ne ho ban. Wɔ obi de adeɛ akɔhyɛ hɔ akɔtu deɛ na na sɛ wɔansiesie anaasɛ asɛ ɛɛ kofi kɔ no ogyina nkwantia no no. Nti ɛno na. Afei kɔmfoɔ no de wei no ɛrekɔ akɔhyɛ hɔ a, ɛkɔtee gya no. Nana Wadaroma saa na ɛteɛ. Nti sunsum mu asɛm sei, ɛyɛ dɛn na ɛkɔpie wɔ police station? Nana Wadaroma, ɛnyɛ police station deɛ ɛɛ yɛmfa no sɛ nnɛ deɛ ɛɛ yɛmfa no sɛ apolisifoɔ no in fact wɔn ka no korɛ kyerɛ sɛ sunsum adeɛ deɛ wɔn nni no wɔ hɔ. Mhm. But me me mmom boro wɔn boro me na me kɔ yɛ case. Nti ah. case no aba no yɛ me me issue ɛnyɛ saa asɛm no koraa. Ah, nti wɔn a ɛboo wo no ɛna wokɔyɛ case sɛ. Sɛ baako a me me yɛkɔ ahemfie akɔ sɔɔ biribi a boys no boo me nnora no ɛna ɛkɔma case no bae. Okay. Manya ne nteɛ sɛ nananom kyee kɔmfo panin no wɔn kyee ne dua ɛma wɔn abɔ no ka. Nana wɔn ɛyɛ dadua na wɔn kyee no. Wɔn kyee ne dadua. Ah, dadua na wɔn kyee no sɛ sɛbi sɛ wakɔ obi kɔ sukɔ yɛ adeɛ na wayɛ ne. Ah, wammɔ mpanyinfoɔ amadeɛ. Ah, fa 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 wo na wobɛn kɔmfo panin no sɛ menya kɔmfo panin koraa nka me ne ne di nkɔmmɔ wie a mɛhwɛ sɛ menya ne line a. Wo na wobɛn kɔmfo panin no asɛm wei nyɛ wei nko ara na aba yɛnim wɔn a ɛno aduane bebree a binom nneɛma a wɔde frafra wɔn nkwan ne nneɛma a wɔde frafra binom koraa no menim mea me kurom obi wɔ hɔ a mmaa pam mo paadi ne wɔn pampers ne kyɛ sɛ nneɛma a wɔde fra ne mmɔtɔ wɔde fra no nyɛ asɛm ketewa nti mo na wobɛn kɔnfo panin sɛ sɛ gold na ɛwɔ obi asase so, obi fie, obi dɛm, anaa wokɔyɛ nyankomade de ama obi wɔ ne fie a, ɛsɛ sɛ ɔkɔbɔ kuro wura no amaneɛ sɛ Nana Poku Piesie se adwuma a ɔyɛ no ɔpɛ sɛ ɔgye din the whole wiase. Ɛno nti no, menkɔ dua adeɛ bi wɔ ne fie, ne dɛm. Must sɛ ɛsɛ sɛ ɔkɔbɔ kuro wura amaneɛ sɛ individual bi si kɔyɛ wei. Ɛnyɛ ɔman no na mokɔyɛ biribi de abɔ kuro no ho ban anaasɛ mode redware kuro no. Mente aseɛ, fa me kɔ traditional school kakra, sɛ wobɛn kɔmfo panin a, ɛdeɛ ɛ ɛ ɛ ɛ nhyehyɛeɛ te sɛn? Wokɔyɛ obi nya nkɔm adeɛ ama no a, ɛwɔ n'adwuma mu, ne fie, ne company mu a, ɛsɛ sɛ ɔkɔbɔ kuro wura no amaneɛ anaa? Nana, eh, saa asɛm yi deɛ, anka mentumi nkyerɛ mpa mɛte ho kakra. Deɛ ɛteɛ ne sɛ, Nana, wɔn sɛ sua aduane a amanfoɔ yɛ. Mhm. Sɛbi mɛtumi aka akyerɛ me mahu bi. Even wɔn a wɔyɛ aduane no koraa no, obi konko no a anaasɛ penti rɔba no a wɔde sika gu no, mm. wobɛhu sɛ wakyekyere bi fa da mu. Sɛ bi a sika bɔne bi bɛfra a, ɛmfra ɛnha no. Mhm. Because wobɛ wɔbɛtumi atɔ adeɛ pa because wobɛdu fie no wobɛhu sɛ wo sika no nyinaa yɛ basaa. Mhm. Sɛ wate aseɛ. Mm. Na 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 adeɛ baako a mema di ho ya no sɛ in fact the way a wɔn asi afa asɛm mu wɔ saako no wɔn yɛyɛ pɛ asomdwie ae because sɛ na nananom akɔ akɔhyia yɛn nyinaa ɛka ho na yɛakɔhyia a wɔkora nana ade nana dɔmpɛmhene a wɔsan yɛ adom akɔyɛ no ka kyerɛ no sɛ keesi na mekɔyɛ no kyerɛ menkɔtwa mu na nyame yɛ adom abonada yɛn nyinaa yɛkɔ akɔhyia obi no nkwampa no yɛakɔsɔ wo problem no bɔkɔɔ na nana deɛ asan abɛpie wɔ akyire deɛ Yɛnnim deɛ nananom bɛka afa ho deɛ but ama adom ako boys no so yɛsei no ayɛ hu wɔ ha in fact Benu Nkwanta kuro wei ɛyɛ kuro ɛyɛ nyinaa yɛ nyinaa wɔ adom ako wa but deɛ ɔmo yɛ no ɔmo pɛ sɛ ɔmo kyerɛ sɛ furo nso kyɛn adom ako adeɛ menim deɛ nti sɛ wɔamfa mo na deɛ me deɛ bɛ na wo deɛ nananom bɛyɛ bɛ na bɛ na meba o bɛ na wo me me da me wura gye sɛ bi a mekɔ mu wura sɛ keesi no sra mekɔtwam deɛ a ɛna kyɛ sɛ mmeranteɛ ahene tobo ase tobo ase bɛ no a wobu me no kyerɛ sɛ me deɛ menim sɛdeɛ adomako hene ɛyɛ ahobrɛaseɛ fa ɛna afei menim mmabunu a wɔn wɔ adomako sɛ wɔn mpɛ basabasayɔ na mmom sɛ wode bɛpem a wɔn de bɛpem wode bɛsi a wɔn bɛsi enti deɛ woka deɛ na kyɛ sɛ sɛ nananom antena ase na bambɔfoɔ antena ase na wɔn anhwɛ yie a na wanhwɛ yie a ɛkɔ akɔyɛ Benu Nkwanta Adomako Youth Clash o. Hmm. Ɛna ɛba saa nso a wodi agorɔ a ɛde ntɔkwa kɛseɛ paa ɛna ɛbɛba o. Because wei a wei a mo ka sɛ wei a mo ka sɛ benada mo nyinaa mo kɔ akɔhyiam ɛwɔ ɛyɛ Benu Nkwanta na ma solve issue no. Benu Nkwanta boys no nso ebi wɔn nkɔ afuom mmɛtwɛn. Sɛ ɛnyɛ asomdwie na Nana Adomako Hene ne Nana Benu Nkwanta wɔn nyinaa bɛka abom na ɛbɛyɛ na ɛkɔyɛ te sɛ deɛ ɛnora ɛsii yɛ yɛ ɛkɔyɛ hei kyobo yei na abusua sɛ sɛsi akora meka sɛ no abusua join me wɔ Sompa TV kɔ YouTube Sompa TV wo deɛ kɔ hɔ na hwɛ adeɛ Mr. K fa me kɔ taama na wɔn bubu ɛyɛ nnua no abusua kɔ Sompa TV mekɔduru hɔ no the way a na wɔn bubu maame ne twɔ baa no sekan ne nkonti baa ne abaa ne nneɛma a na wɔn de bubu no ɛkyerɛ sɛ sɛ ɛnyɛ Benu Nkwanta hene ɛna Adomako hene ɛna obiara kasa ne mmeranteɛ no ho ɛna nka meka sɛ na ahemfo no mmienu nyinaa ɛni kuro no mu ɛna nka kyenkyenkyen wɔn sɛ monkɔtu amena no nkɔyi deɛ moyi firi mu a Nana mmeranteɛ menyɛ sure sɛ nka deɛ ɛbɛsi wɔ Benu Nkwanta nnɛ no Adomako youth no so bɛtena ase ama wɔn abe wɔn mmeranteɛ hene ne ebia wɔn kɔmfo panin nti nka ɛnyɛ papa o. Nana yɛ deɛ wɔn sɛ sɛbi makɔyɛ panyin a meda mmerante no ano no deɛ ɛyɛ asomdwie ne yɛhwehwɛ ɛna me mekasa na meka no sɛbi ɛna mede Benu Nkwanta toto Adomako ho no sɛ yɛka nana wode ka no koro yɛmpɛ no saa na yɛn nso yɛntumi mma saa so mma yɛ nti yɛhwɛ deɛ na yɛn mpanyinfoɔ no bɛyɛ dɛn ɛbɛka afa asɛm wei ho sɛbi ɛna na ase menkɔ menkɔ twa case no mu ɔkyena na nyame yɛ adom a Tuesday yɛn nyinaa yɛnkɔ suro bi no na yɛnka asɛ no bɔkɔɔ but nana adeɛ baako no sɛ yɛkɔ pie bi no nkwanta no adeɛ baako a mehu yɛ no sɛ ɛnyɛ adeɛ a asɛm wei ɛbɛtumi ayɛ asomdwie ama yɛ. Ei! Ae. Nokorɛ deɛ yɛ one. Because deɛ yɛkɔ hu yɛ no, me a wɔn bɔ me nnora no, ɛna nnɛ yɛsan kɔ hɔ no, deɛ yɛkɔ hu yɛ no. Na kyerɛ sɛ brada nhyia mu a mokɔ hyia wɔ Benu Nkwanta hɔ no, adomako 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 mmabunu no nso bɛba abɛtae wɔn mmerante hene wɔn kɔmfo panin akyi. Nana brada no a yɛbɛkɔ akɔka asɛm wei no, mɛsrɛ mɛsrɛ mpanyinfoɔ no sɛ mi menim sɛ deɛ asi deɛ bi a wɔbɛyɛ meeting bi afa ho anaasɛ sɛ ebi a yɛbɛka asɛ no koraa nka mebɛsrɛ nananom sɛ ma yɛnkɔka asɛ no wɔ Benu Nkwanta because adomako pɛsɛ no so ayɛ wɔn adwene sɛ sɛ yɛkɔka asɛ no Benu Nkwanta deɛ wɔn nso wɔn bɛdi m'akyi akɔ wɔn bɛtaa yɛ akyi ama yɛakɔka asɛ no wɔ nti deɛ ɛpie wɔn anim sɛ wɔn ahye baa no ahye abaa no nneɛma no nyinaa no saa sɛ ɛkyerɛ biribi sɛ wɔn asi wɔn bo sɛ Nea ebesi biara nti. Abusua kɔ Sompa TV. Mmerɛ a Nana Kɔmfo Panin kɔtuu saa nneɛma no a Benu Nkwanta hene ne mpanimfoɔ kyerɛ sɛ wɔn mpɛ. Na seesei a meka sɛ Nana Benu Nkwanta hene kyerɛ sɛ abaayaa no watware da su wɔ kuro no mu. Ɔmpɛ no wɔ kuro no mu bio. Yɛkɔduru hɔ no, Chɔba kɛseɛ no a wɔn kɔyɛ saa Nyankoma do abusua kɔ Sompa TV wɔ YouTube. Hwɛ, egya da mu. Twaba ne nyinaa na wɔabubu ne ɛɛ ayi ne waduro ne daasɛne ne wɔma ne ɔde yɛ abɛnkwan ne nkatekwan biribi abusua hwɛ ɛna agya da mu no wɔn ahye the entire twaba ne nyinaa hye n'agyapadeɛ ɛwɔ hɔ nyinara ama sɛdeɛ na mmeranteɛ no bu asi afu no na ɛnyɛ asɛm ketewa kɔ Sompa TV ɛwɔ YouTube abusua kɔ na hwɛ bi Mr. K wɔn kɔ deɛ mebakyɛ kɔ hwɛ bi afei meba bɛyi video bi akyerɛ deɛ ani enyan Mebakyɛw kɔ na hwɛ bi. Wei sii wɔ Sunyani, Bono mantam n'ahenkuro, kuro a yɛfrɛ no Benu Nkwanta wɔ Atronie kwan so wɔ Bono Ahafo, West Africa, Ghana ɛna wohunu no. Asɛm no tɔfɔbɔ nyinaa ne sɛ, abaayewa bi yɛ chop bar wɔ Benu Nkwanta na ɔse dɔm a ɛba hɔ no, osusu sɛ obi de aduro aba abɛhyɛ hɔ. Ɛno nti, ɔkɔɔ kɔmfo panin bi hɔ wɔ Adomako. Ɔno nso waben nti ohunu sɛ ampa biribi hyɛ hɔ. Okotui, na okotuiɛ de kɔɔ fie a ɔkɔyɛ nyankoma de akɔ replace deɛ ɛbɛbɔ ne ho ban na afei nipa bɛdidi wɔ hɔ bebree no na watumi abɔ ne sika ho ban no ɛna ɛkɔfaa saa ntɔkwa no menteme ho ase baeɛ a nananom kyerɛ sɛ wɔn mmɛtu a wɔn tu wie wɔn ahye agyapadeɛ a ɛyɛ ɔbaa ne nneɛma a ɛwɔ hɔ no nyinaa nti nana mmerante ahene nyame yɛ adom a Ɛɛ, Nana Adom Akohene sɛ monkɔyi case no na so susu sɛ sɛ mobɛdi no wɔ Benu nkwanta na mmabunu nso bɛdi mo akyi na obi bɛseɛ ne see na ɛbra ne pɔɔ. Ɔkyena obi bɛdi atɛ na ɔmpene ma ɔnni atɛ na ntɔkwa bɛto na afei wei bɛyɛ deɛ ɛneɛ nka monkɔdi wɔ neutral grounds ɛnyɛ saa? Nana Kwadaroma, sɛ na boys no si yɛ no na me mɛsrɛ sɛ wɔn sɛ me meda me wura Adom Akohene na ɔsan yɛ sua dɔmpanyin no me medaa no mehyɛ n'ase bɛba ne me Nti me mentumi mfa mmara nhyɛ ne nsam sɛ anaa mentumi nhyɛ no sɛ ɔnyi asɛ no mmra but deɛ ɛkɔ so no. Ɛna me mepɛ sɛ tena Nyame yɛ adom a mɛkɔ Nana no ase na mede ato n'anim sɛ sei deɛ ɛkɔ so yi deɛ sɛ yɛka sɛ yɛkɔka ase no wɔ hɔ a Nana ɛde nsɛm bebree bɛba sɛbi wɔn akɔyɛ mpanyinfoɔ yɛntumi ntwe wɔn anom fam nti kwan a wɔbɛfa so wɔn asiesie ase na ɛde asomdwe bɛba no na yɛyɛ dɛn yɛpɛ. Nana mmeranteɛ hene, Taama kɔmfo panin tuu nneɛma no dadaa no ɛwɔ ɛyɛ chɔba hɔ no wohu nneɛma a na ɛhyɛ fam hɔ no. Nana ɛɛ nnura na nnura yɛn fa no sɛ nnura ɛna wɔn kɔ tuiɛ ba sɛ wɔn kɔ tui no deɛ ne mi ma nko na wɔn sɛ mi ka fún wɔ sɛkyiman. Nti wɔn kɔ tuiɛ no deɛ according to report wɔn de maa mi no na wɔn sɛ paneɛ ɛna sedeɛ ɛna koogyan. Ɛno na na ɛhyɛ hɔ dadaa no anaa ɛna kɔmfo panin de kɔhyɛɛ hɔ no? Daabi, deɛ wɔn kɔtuiɛ no. Ayi, obi adeɛ na ɔde kɔhyɛ hɔ a ɔko tua twɔ baa wura no, deɛ wɔn kɔtuiɛ no yɛ paneɛ, sedeɛ ɛna koogyan. Sedeɛ ɛna koogyan, aa ɛna wɔn akyekyere. Ɛdeɛn na kɔmfo panin nso tuu saa nneɛma no wieɛ, deɛn na ɔde kɔhyɛɛ fam hɔ no? Ɛna ɔno nso tu wieɛ no, Yɛ kɔ hɔ no deɛ nana ɔsɛ sɛ na meka no me ɔmo de kɔ hɔ nora no me ma nkɔ bi but nnɛ yi a ɔmo kɔtu a me me kɔɔ bi no ɔmo yi yɛ no na ɛyɛ kora ɛna asedeɛ ɛna bete ɛna akokɔ ti ɛna ɛda so. Ei! Akokɔ ti. Ɛɛ sɛbi yɛn yɛn hu nipa ho akwaa biara wɔ mu. Nti ɛno na akɔmfo panin mmom de kɔhyɛ replace saa mpaneɛ ne sedeɛ no a. Sɛ ɛmmɔ abaya ɛmmɔ abaya no ho ban sɛ ɛbɛyɛ a nipa no ɔno nso de ade no kɔhyɛɛ hɔ no ɛbɛbɔ ɔno nso ho ban sɛ ɔnnya problem anaasɛ ɔko tia no koraa na yɛnnya. Nti wadaroma wo sɛ kɔmfo panin aka biribi ato wo tiri mu a ɔse saa adeɛ no a ɔkɔyɛ de ma ɔbaa no na ɔse nipa no a Ɔde biribi kɔ hyɛɛ chop bar hɔ sɛ ɛnko ntua chop bar wura na ɔnnya customers na ne sika nyɛ no. Ɔse back to sender no, ɔnyɛ nipa korɔ no dɛ ɔnku no anaa no nso n'adwuma bi a ɔreyɛ no ɛngu no anaa ɔnyɛ sɛdeɛ chop bar wura no ɛrebɔ ka no ara. Deɛ ɔde kɔ replace yɛ na ɔse deɛn na ɔnyɛ saa nipa no a ɔyɛ chop bar wura no. Nana ɛyɛ ahobanbɔ. Wɔn sɛ mpanyinfoɔ bu bɛ sɛ minya wa mɛyɛ o na mada me ho so. Yes. Sɛ wate aseɛ? Aha, nti asɛ nipa no de ade no akɔhyɛ hɔ deɛ na asɛ wasi ne bo, nti na ɛsɛ ɔno nso bɔ ne ho ban sɛ ɛbɛyɛ a ɔyɛ biribiara bi wɔ a yɛnyɛ de ntia no. Ɛnyɛ sɛ bi a ade no a ɔde kɔhyɛ ɔde ɔyɛ bi a ɔde ku nipa anaasɛ ɔde yɛ biribi atia obi a wɔ kurom hɔ. Daabi da. But nipa na ɔde adeɛ no kɔhyɛɛ chop bar hɔ na ɔde kutia chop bar wura no a ɔno hunu sɛ kɔmfo panin biribi ham a kɔmfo panin nso aben nti ɔbaa yɛ ohu yɛ ne deɛ saa nipa no in person deɛ Sɛ ɔyɛ baa anaasɛ bɛrima na ɛde kɔɔ hɔ no, adeɛ no a kɔmfopan no nso de bɛhyɛ ɛtwɔ baa no, ɛbɛkɔ akɔko atia saa nipa no a ɔde bɛhyɛ hɔ no. Paatwɔ ɛnyɛ saa? Saa, Nana. Yo, Nana mmerante ne ma mengya Nyame yɛ adom ɔkyena me nso me ne Nana Dɔmpenhene, Nana Adomakohene, ɛbɛdi nkɔmmɔ na afei meyi video no nyinaa wie a masrɛ no sɛ pursuant to video wei ne audio wei ne deɛ mmea mede m'ani kɔhuu nnɛ no Sɛ oyi kɔ neutral grounds a, nka ɛbɛboa. Me nso me ne Nana bɛdi nkɔmmɔ, why? Nana, wadaroma meda ase. Ɛne w'atiefoɔ nyinaa. Mebakyɛ afei, ɛyɛ a ka kyerɛ, meyɛ sure sɛ saa mmerɛ a nnɔnwɔtwe akɔbɔ ɛkɔbɔ nnɔnko no yi deɛ, meyɛ sure sɛ kɔmfo panin, ebi a wawura sumadan mu apue. Ɔmpue nso ebi a ɔhyɛ hɔ. Nti ebia yɛntumi ne no nkasa. Nti ka kyerɛ no sɛ Nyame yɛ adom na sɛ baabi a ɔkɔ no ɔbɛduru a, mepɛ sɛ me ne kɔmfo panin no ankasa bere pa mu no di nkɔmmɔ at appropriate time bi. Wai? Nana Wadaroma, Seesei a me mewɔ fie, ɔn sɛ mmerɛ ɛkɔbaa saa na me ho dodo me kakra nti no seesei a mewɔ fie. Okay. Me ho mfa me. Okay. Ah. Ɛneɛ sɛ ɔma miamia kakra deɛ a, mepatwɔ yɛwɔ drink bi wɔ ha yɛfrɛ no Mizo. Nyame yɛ adom ɔkyena ɛyɛ asoma obi na ɔmmra mmɛtɔ bi mfa mma na ɛno no sɛ wayɛ week. Na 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 wabrɛ me bi no obi na ɛbɛtɔ mmerɛ me. O se. Na ne me ne no obi na ɛbɛtɔ mmerɛ me wabrɛ me bi. Ɛnɛ yɛ 22nd ntia. Bosome no nsoe. Nana wadaroma wonim sɛna mo asɔ saa case wei no yɛn ani agye ho. Okay. Because in fact mehwɛ pressure na ɛba mo so wɔ fie ne boys no sɛnea wɔn si rush ba me hɔ no deɛ ase deɛ besi besi no ɛɛ nyame adom a ɔkyena anapa ɛɛ sɛ nyame adom a sɛ me ho yɛ nkwan no to nkwam deɛ a mede wɔn nyinaa bɛkɔ yewura hɔ ɛyɛ dɔmpɛmene na wakasa akyerɛ boys no na agye de aba na saa asɛm no sɛnea wɔn besi aka no afa no na wɔn de ato yɛn anim ɛɛ yɛpɛ asomdwie. Sɛ asomdwoe no amma deɛ a in fact yɛnte papa. Nana mpakyɛw mate wae. Me nso meda ase. Ha. Nana Adomako Hene, Nana Osei Twitwi, wo ho te sɛn? Mmeranteɛ hene a ɔwɔ Adomako na me ne no adi nkɔmmɔ. Abusua join me wɔ Sompa TV ɛwɔ YouTube. Afei, sɛ wopɛ ɔbaa no a ɔyɛ twɔba a n'ahwɛ no waho. Wopɛ ɔbaa no ahwɛ no. Mr. K, fa me kɔ ɔbaa no a na ɔkita kukuo no, adeɛ kɔkɔɔ bi no. Bakyɛ ɔkɔ kɔ Sompa TV ɛwɔ YouTube. Wopɛ sɛ ohu ɔbaa no? Fufuo wura ni nie. Hwɛ, kɔ Sompa TV ɛwɔ YouTube. Wobɛtumi akɔ Sompa 98.9 so ɛwɔ Facebook. Wo nsa bɛka yɛn. Wokɔ na mmienu nyinaa wobɛnya yɛn. Ɔbaa no nie. Bakyɛ kɔ Sompa TV ɛwɔ YouTube. Wopɛ no ahwɛ no waho. Yɛn na asɛm no sii yɛ apɛtara one media management adawo ma kunkuron ne egyina hɔ. Nti me na megyina hɔ no. Sie Kwasi Joshua nso ɛretwa akyire hɔ. Ɔkyea me ne mo nso ɛnenam nwura mu hɔ ɛretwitwa ɛyɛ pictures no. Bankye ne bɔɔdeɛ ne aburo ne nkontommire ne waduro ne ei na nneɛma gu twa baa hɔ. Ɛnyɛ asɛm ketewa. Na mewie a mete yɛn ho gu mmɔnten so na yɛte nsɛm wɔ yɛn asom sɛ saa abɔnten so aduane a da biara spiritualist ne yɛdi nkɔmmɔ a wɔn ka no. Abusua, bɔ mpaeɛ wɔ abɔnten so aduane a wɔn die. Na aba ne sei no, wɔn nso a yɛkugu wɔn aduane so yuu bebrebe no, ɛde asɛm abrɛ wɔn mu o. Sese wɔn a ɛno aduane ɛfiri ɛyɛ Kwasi Mfum ɛkɔ ara kɔpem Watchman ɛkɔ ara kɔpem Aturonie deɛ, maame yi de asɛm abrɛ wɔn mu o. Sese Nana ɔhene a ɔwɔ Benu Nkwanta se wapam abaayewa no, wapam no afiri kuro no mu, ohia no wɔ kuro no mu. Ɛna sese mewie a yɛte yɛn gu mmɔnten so no kɔ Benu Nkwanta a, obiara se in fact sesei Sɛ ɔyɛ kramoni o, sɛ ɔyɛ deaconess o, woyɛ deacon o, woyɛ elder o, oyere koraa noa aduane a wɔwe ɔmo ntɔ nni daa. Nti efiri ɔkyena kɔ deɛ, mo a bɛnoa aduane wɔ Benu Nkwanta ɛne Kwasi Mfum, Wɔkyeman ɛkɔpem saa area hɔ no, pakyɛ ɔnoa kakraa bi because sɛdeɛ ehu asi abɔ wɔn no. Na wɔn sɛ maame wei aduane no, sɛ anɔpa wokɔ afuom na sɛ wonni bi na ɛkɔm de wo na ɛka kae aba baabi a wowɔ biara na wodɔ wie a Siaa ɛna ɛna mepakyɛ ɔnyɛ wei a kɔ deɛ ɛyɛ sie de maa no maame baako bi kita kukuo bi pakyɛ sie de ama na mepɛ no maame bi kita kukuo bi okita kukuo bi na ɛɛ ano ɛden abusua kɔ Sompa TV ɛwɔ YouTube Sompa TV sie kwasi Joshua mpakyɛ bɛn me Sompa TV ɛwɔ YouTube. Na yɛnhwɛ deɛ ɛwɔ hɔ. Sompa FM. Sompa FM. Sompa FM. Sompa nie, ɛnwom nie, Sompa nie, kaseɛbɔ nie, Sompa nie, ɔsom papa nie, Sompa nie, radio nie, yaba oo, yaba, Sompa, Sompa. Sompa nie, ɛnwom nie, Sompa nie, kaseɛbɔ, Sompa nie, ɛnwom nie, Sompa nie, kaseɛbɔ nie, Sompa nie, ɔsom papa nie, Sompa nie, radio nie, yaba oo, yaba, Sompa, Sompa. Ya, ya, yaba oo, yaba, Sompa, Sompa. Ya, ya, yaba oo, yaba, Sompa, Sompa. Ya ya yaba oo yaba sompa sompa. Ya ya yaba oo yaba sompa sompa. Yamamo yako yako yamamo yako yako yamamo yako yako. Ei! Abɔntenso aduane Wɔn se nsɛm, ebinom, nsɛm, nsɛm, sese mo bɛyɛ ama wɔn a yɛdidi abɔnten aduane bi wɔ hɔ sɛ nipa gu so sɛ yuu, yɔkogale bi wɔ hɔ a nipa gu so sɛ yuu, na ayi eh, spaghetti bi wɔ hɔ a nipa gu so sɛ yuu, memmɔ obiara din, mesrɛ meboa aduane a yɛtɔn. Banku bi wɔ hɔ a nipa gu so sɛ yuu, ɛmo bi wɔ hɔ a nipa gu so sɛ yuu, ei! Sɛ bebree nsɛm nko ara. Na bɔtɔ no a ayi seerewa no a wɔn nso wɔde wɔn nsa hyɛm no awurade nyamie yi. Na baage no a esi wɔn nso wɔde nsa hyɛm no awurade nyamie yi. Na hyetɔ no a wɔn nso esisi ahyɛ no awurade nyankopɔn yi. Awurade yi, awurade yi, abɔntenso aduane, abɔntenso aduane. Ɛnyɛ asɛm ketewa. Abɔntenso aduane nyɛ asɛm ketewa. Uh, wanya. Aha. Abusua, mebeyi kɔ Sompa TV. Mebeyi maame no time a wɔn kɔtu kukuo ne nneɛma no nyinaa wieɛ no, ɛna yɛn nsɛnkyerɛfoɔ sɛ maame mpatwo kita ne yɛntwa wo. Kita ne yɛntwa wo. Kukuo no nie, ɛna koogyan kata ho, ɛna akokɔ ti no, ɛne sedeɛ no, ɛne mpaneɛ no, na mese maame mpakyɛw wankasa kita ne yɛntwa wo, na obiara nhu w'anim. Na maame no ne mfoni nie, mpakyɛw kɔ Sompa TV ɛwɔ YouTube, Sompa TV ɛwɔ YouTube, mpakyɛw kɔ hɔ na hwɛ me. Aha yɛ berɛ a na wɔn ɛgada nneɛma no nyinaa, chɔba kakraka no, ɛnie o, ɛna wɔn ɛde egya atum ɛna wɔn hyɛ ne sie tradadadadadadadada. Na ɛno na me wie yɛ mekɔ mmɔnten na me ne wɔn di nkɔmmɔ na wɔn se dabi. Maame n'asɛm no a ɔreka no, wɔn susu sɛ ɛnyɛ nokorɛ. Because ɔkɔka kyerɛ kɔmfo panin no sɛ ɔpɛ sɛ nnipa bɛgu n'aduane se yuu na nneɛma a ɔde bɛyɛ aduane no nyinara wɔn tɔ. Wosa line from here to Kwasi Mfum na wotwa kwan kɔ na afei wɔn di saa na wɔn se eh Awurade mmeranteɛ no se binom adi nneɛma. Nneɛma bɛn a? Ma menkɔ kuro no so mmra sisi a na mewie a mabɛyi maame no anim de akyerɛ wo. Mebakyɛw, deɛ nti a meyi n'anim no, wanyin, ɛna na nsɛnkyerɛfoɔ yɛn nko ara nsɛnkyerɛfoɔ a yɛwɔ hɔ nie. Nti mpakyɛw, ma me ne Amoa ɛnni nkɔmmɔ. Amoa ɛwɔ Benu Nkwanta, na wɔn na adi aduane, wɔn sɛ wɔayɛ aduane bɛyɛ sɛ mfie bɛyɛ sɛ mmiɛnsa ɛkɔ nnan, first na wɔ station hɔ, ɛna tuba a ɛyɛ Benu Nkwanta Nkwanta hɔ. Amoa maadwo ɛ. Yɛagya Nana. Yo. Na wo ho te sɛn? Nyankopɔn ne mo mpaebɔ yɛ ho yɛ paa. Yo. Maame yi a ɔyɛ twɔba a ɛwɔ hɔ yi, patwɔ woatena Benu Nkwanta mfie dodoɔ sɛn? Matena Benu Nkwanta bɛyɛ sɛ mfie dunan ni. 14 years. Mpatwɔ aane. Maame no watena Benu Nkwanta hɔ, ɔfiri hɔ, ne kunu te hɔ anaa n'abusuafoɔ wɔ hɔ? Maame no na wɔte man na ɔte, na wabɛware Benu Nkwanta aberanteɛ baako a yɛfrɛ no Solomon. Nti wabɛtena kuro no so bɛyɛ mfie nsia ni. Nti yɛnim no a ɔte kuro no mu hɔ. Nti ɔbaa first ɔbɛware Solomon no, na adwuma bɛn na ɔyɛ, na na ɔyɛ no wɔn wɔ Benu Nkwanta hɔ? Ɔbaa first no deɛ na ɔtɔn mo, but akyire ɔbɛgyae na ɔyɛɛ sɛ ɔbɛdi dwa a ɛyɛ banku dwa yi bi. Enti ɔbɛhyɛɛ aseɛ wɔ station hɔ. Maame bi a na ɔka banku no yɛfrɛ no Mma Faate. Ɔno na na ɛka banku no. Na mmerɛ bi duruiɛ na n'apɔmuden aba fam na ɔyɛɛ sɛ ɔba abɛka banku no deɛ ɔmmɛtoa so. Enti hɔ no a ɔka banku no na ɔyɛɛ sɛ maame no de hɔ ama no hann enti no sika no kɔ soro enti no ɔntumi ntɔn banku no wɔ hɔ. Banku no ara nso bi na yɛn nyinaa nso yɛtɔ na yɛde akɔ yɛn adwuma. Ahɔhoɔ nyinaa ba kuro mu a, ɛno ara bi na obiara nso bɛtɔ. Enti na yɛntumi nhwɛ sɛ dwa no bɛgu na ɛde kɔm ne ahokyerɛ aba kuro no mu hɔ. Enti me ara meyɛɛ sɛ me wɔfa baako asase da kwan no ho, enti no ɔmfa dwa no mmra kwan no ho sɛdeɛ ɛbɛyɛ a ɔbɛtumi atɔn aduane no hɔ na yɛn nso yɛanya bi atɔ akɔ adwuma na ahɔhoɔ nso so aba abɛtɔ bi. Enti na na yɛnnim sɛ biribi hyɛ aseɛ anaasɛ ɔwɔ atirimpɔ bi a ɛmmoa. Enti naano na yɛhunu sɛ yɛn mmɔfra no abɛbɔ nananom amanneɛ sɛ anadwo bɛyɛ sɛ nnɔndu no, wɔahu sɛ mmeranteɛ bi ne akɔmfoɔ bi aba kwan no ho a wɔyɛ nyankamadeɛ. Enti berɛ a na wɔretwam a nkurɔfoɔ no hu wɔn no, na wɔsusu sɛ ebia wɔrekyekyɛ wɔn. Enti boys no frɛɛ mmeranteɛ no ma wɔkɔeɛ. Nti wɔkɔduruiɛ ara na wɔmaa wɔn buu nkotodwe kaa sɛ, Adeɛ no a yɛyɛ no, mofa ho bɛn a mobɛtetɛɛ? Na wɔn se, Ɛnte saa. Na yɛn koraa ɛbɛyere yɛn na anka yɛrekɔ akɔpɛ biribi adi nso no, sɔɔfoɔ nyinaa atoto wɔn sɔɔ mu, nti yɛrekɔ akɔda. Na wɔn se, Moboa. Na wɔyere nkoraa no ma wɔbu nkotodwe, na wɔde akɔmfo poma no ma wɔhyɛ wɔn nsam. Nti wɔyɛ wɔn suman na wɔnya nkamadeɛ no nyinaa wieeɛ no, Ɛnna ɛse kɔmfoɔ no de senaapo no guu n'anom, ɛnna ɔkankyee yɛ ara na ɔfuu nsa no guu mmeranteɛ no so. Nti ɔwieɛ na ɔse wɔn nnyaa wɔn ma wɔn nkɔ. Nti nkoraa no kɔdaeɛ no, wɔsan de apɔn too wɔn tirim sɛ, sɛ wɔkɔbɔ obi amaneɛ a, wɔbɛwu. Nti adeɛ kyeeɛ no na nkoraa no tenae ntena na wɔse no, yɛne nananom na ɛte kurom ha, nti sɛ biribi saa ba deɛ a, yɛbɛkɔ akɔyi nananom asotire. Ayi, Amoah. Hello. Amoa. Nana. Gyina so kakra bi ma me. Abusua, afei kɔ Sompa TV. Yɛwura ɛyɛ ɛdan mu hɔ. Taam a ɛtee gya no a kɔmfo panin ne n'aboafoɔ ewura twɔ baa hɔ a mmabunu no gyina hɔ de tu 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 yi firi hɔ no. Kɔmfo panin no ɛna ɔretu adeɛ no afiri hɔ. Mpakyɛw abusua kɔ Sompa TV ɛna ɔwɔ hɔ live no. Mr. K, fa me kɔ akyiri, fa me kɔ akyiri, tam owura hɔ no. Aha. Abusua, kɔ Sompa TV ɛwɔ YouTube no so. Hwɛ, afei kɔmfoɔ no awura hɔ. Wagye ne bodua, wagye ne snap, wagye ne sekan, wagye ne pikas. Afei, abusua kɔ, kɔ, hwɛ adeɛ o. Nsa no na wɔahwie bi de ama ne glass mu no. Afei ɔrebɛkoto, aha, kɔmfo panin na akotoɔ no. Aha, kɔmfo panin no akoto, nsa na ɔregu no. Abusua kɔ na hwɛ bi yɛ ne yɛ deɛ ne yɛ audio visual. Ɛma radio biara nkɔka nkyerɛ wo sɛ na kɔmfoɔ na ɔhyɛ dɔsɔ ɛna ɔyɛ bema tentene kɛseɛ kakraka tuntum tiatia ma ne ni torɔ nkyerɛ wo yɛ yɛ gyina hɔ bi. Nti hwɛ yɛwie abɛbɔ video no koraa ɛde ɛfɛn sɛ audio no ama watie apaeɛ no ne mpaeɛ ne adaneɛ no ɔyɛɛyɛ no de wɔ osi yɛɛ no. Nti tie bi hwɛ bi ɛwɔ Sompa FM Sompa TV ɛwɔ YouTube. Afei hwɛ, kɔmfoɔ no ɛna ɛrekankye no. Kɔmfoɔ no rekankye. Ɔrekankye. Pasɛ kɔ YouTube, kɔ Sompa TV. Wobɛhu bi. Wobɛsen ate sound no. Na afei me ne wɔn a ɛdi aduane bi so di nkɔmmɔ na afei mobisa wɔn kwan a aduane taste no ɛsi te. Afei hwɛ, kɔmfoɔ no wagu nsa no awie. Afei wɔn ama no burodua. Bodua na ɛkita no kɔmfo somfoɔ no. Afei wɔn ma no powder hwɛ. Ahaa, yɛama no powder. Powder no na ɔde agugu baabi a wɔn simenti hɔ yɛ just one day no, na kyerɛ sɛ hɔ nyɛ kasee. Afei hwɛ, kɔmfoɔ no agye sekammoa. Hwɛ, afei wakoto. Afei hwɛ adeɛ, ɔretutu fam. Saa tɛ nyinaa ne yɛgyina hɔ yɛtwa no live. Afei kɔmfoɔ no na ɛtutu fam hɔ no. Kɔmfoɔ na ɛtutu fam hɔ. Kɔ YouTube ɛwɔ Sompa TV. Enti, Amoa, afei to aso duru baabi a na waduru no. Enti nkoraa no kɔbɔɔ nananom amanneɛ no, na nananom yɛɛ sɛ ɛnneɛ wɔbɛfrɛ abaayewa no a yɛfrɛ no Akua a ɔtɔn aduane no, na waba abɛma deɛ asi no mu nkyerɛmu. Enti hɔ na yɛnyaa ne nteeɛ sɛ suman no a wɔde aba abɛhyɛ Tɔbaa hɔ no, Bɔmfoɔ no ne mmeranteɛ no ayɛ wɔn adwene sɛ wɔba abɛtu suman no. Enti adeɛ bɛkye na nananom bɛkɔ no, na kyerɛ sɛ hwee nni hɔ, na yɛntwa ntosoɔ na yɛatwa ato mmeranteɛ no so. Enti wɔyɛɛ wɔn adwene sɛ wɔba abɛtu. Na nananom ka kyerɛɛ sɛ ɛnneɛ yɛnkɔbɔ ban. Na sɛ wɔyɛ asoɔden sɛ wɔba abɛtu deɛ a, mma yɛmma wɔn kwan. Enti ampa ara na yɛhunu sɛ mmeranteɛ no bi aba a Ayi, wɔpɛ sɛ Amoa. wɔbɛtu. Nana. Mebakyɛw gyina ma yɛmmɔ ban no. Abusua hwɛ, afei kɔmfoɔ no atutu fam hɔ awie. Kɔmfoɔ no, deɛ ɔde bɛdua hɔ watutu. Afei hwɛ, wayi adeɛ akita. Abusua pɛ sɛ ohu ade korɔ no ahwɛ. Eei! Yee, me nkurasefoɔ bɛda anya bi ahwɛ wɔn ma wɔn ni network yi. Abusua hwɛ, amena no na ogyina hɔ no, sekammoa na egyina hɔ no. Watutu ayi adeɛ bi de ahyɛ ne nsam. Afei hwɛ, ei, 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 yɛasɔ dwɔɔto. Abusua kɔ, hwɛ, kɔnfoɔ no asɔ dwɔɔto. Dabi, fam kɔ, fam kɔ. Mr. K, fam kɔ baabi a wɔn nso wɔn tu wieɛ no. Kɔnfoɔ asɔ dwɔɔto ooo. Yee, kɔnfoɔ, kɔnfoɔ asɔ dwɔɔto. Ei, na sɛ nyankoma de no nyɛ asɛm ketewa hwɛ. Hwɛ, wayi adeɛ bi ahyɛ kɔmfoɔ no nsam. Kɔmfoɔ no asan so afa adeɛ bi wɔ fam hɔ asan so de aka ho, mmienu. Afei wayi deɛ ɛtɔ so mmiɛnsa, abusua kɔ Sompa TV ɛwɔ ɛyɛ ayi ɛfɛ ne sɛ YouTube na wobɛhu deɛ ɛkɔ so. Afei hwɛ adeɛ, hwɛ. Afei amono mu hɔ a, hwɛ adeɛ o. Abusua hwɛ, hwɛ, kɔmfoɔ no somfo no ayi sigaret, na menim sɛ ɛyɛ Toskel sɛ 55 o. Na hwɛ adeɛ. Afei kɔmfoɔ no asɔ ne sigaret, kɔmfo, hɛ, aha. Ah, London Brown, hwɛ, ei, ebi si ekum oo, hwɛ, kɔnfoɔ no so agye sigaret no, kai, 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 wei agye pass, yɛfrɛ no passenger, kɔnfo panyini no somfoɔ no ɛna ɔsɔɔyɛ, ɛna ɔpaase maa kɔnfo ketewa, ei, sɔfe, kɔnfo panyin, afei hwɛ, ɔnom sigaret no, ɔnom sigaret no puhaa, puhaa, ei, biribi wɔ baabi, kɔsompa TV, amoei. Nana. Afei toa so de biri bammɔ no. Enti, deɛ ɛkɔeɛ ne sɛ, berɛ a nananom yɛɛ wɔn adwene sɛ wɔbɛfrɛ abaayewa no ama abɛma wɔn nkyerɛmu no, na kɔmfoɔ no ne mmeranteɛ hene no yɛɛ sɛ wɔbɛba abɛtu adeɛ no. Enti berɛ a wɔbɛduruu hɔ, mmeranteɛ no a na wɔwɔ hɔ no amma kwan. Saa asɛm nso no yɛ ne nananom nso wɔ ahemfie a ɔbaa no aba a wɔbisa no saa asɛm no ho nkyerɛmu. Abaa no a ɔnoa aduane hɔ no, yɛfrɛ no sɛn? Yɛfrɛ no Akua. Akua. Ah, Akua na yɛde ɛfrɛ no. Akua banku wura. Saa. Okay, toa toa so duru hɔ. Enti bere a nananom ne abaayewa no wɔ ahemfie hɔ a wɔbisabisa no asɛm no ho nkyerɛmu no, na mmeranteɛ hene no ne nnipa binom baa sɛ wɔba abɛtu adeɛ no. Nti wɔbɛduru hɔ no, na yɛn mmeranteɛ no nso wɔ kwan mu hɔ a wɔwɛn adeɛ no. Nti wɔammɔ wɔn kwan na ɛkɔyɛɛ ntɔkwa. Nti emu hɔ no na mmeranteɛ hene no wɔde wɔn nsa kekaa no na agya ɔnyaa kwan gyee ne ho ara na ɔte ɔte kɔɔ ne kurom. Nti adeɛ kyeeɛ na ɔkɔyɛɛ police case sɛ wɔn mmra mmɛkye mmeranteɛ no. Nti berɛ a wɔbɛduru hɔ no nso na nananom nso ne ahemfo no nyinaa aba police station a wɔba bɛma ɔbaa no ne SY no bail because nnora anadwo no wɔyɛɛ sɛ yɛntumi nhandle wɔn nti sɛ yɛhandle ma police sɛdeɛ adeɛ bɛkye a yɛn nsa bɛka wɔn na deɛ ɛwɔ biara nananom atumi ne wɔn aka. Nti nnora wɔde wɔn kɔɔ cells. Na mo mmeranteɛ hene no ne nkurɔfoɔ bi afa akyire sɛ wɔreba abɛtu suman no anadwo, nti adeɛ bɛkye a nananom bɛkɔ hɔ na kyerɛ sɛ hwee nni hɔ. Nti na saa na ɛkɔyɛeɛ wɔ Adaworoma. Ahaa, nti nka wɔn no refa akyire akɔ akɔtu, na nka adeɛ bɛkye na wɔn nni hɔ, na sɛ adeɛ kye na nni hɔ deɛ ɛneɛ na sɛ adanseɛ biara nni hɔ sɛ mode biribi bɛhyɛɛ hɔ. Saa pɛpɛɛpɛ, na kyerɛ sɛ Na ntwa nto so. Wadaworoma o, Akua no a ɔyɛ banku, banku wura no, na ɔse Sɛ ɔbɔ nkuro wɔ hɔ a, na ɔse deɛn na ɛhaa no a ɔkɔfaa kɔmfoɔ baa Twɔb baa hɔ, na ɔse kɔmfoɔ no mmɛyɛ dɛn? Ahyɛaseɛ no a nananom bisaa no no, ɔse na ne nan, biribi ayɛ ne nan nti no, obi bɛbɔɔ no amaneɛ sɛ baabi a ɔyɛ adwuma no, obi de biribi abɛhyɛ hɔ a ɛredi no nya nti na ama ne nan no yɛ no ya. But yɛkɔɔ mu no, ɔsane bɛkaa sɛ adwuma no a ɔreyɛ no, ɛsɛ sɛ ɔde biribi bɔ ho ban. Nti nipa no a ɔkyerɛɛ no sɛ suman bi hyɛ hɔ a ɛredi no nya no, na ɔkɔhuu kɔmfoɔ no sɛ kɔmfoɔ no mmɛyi adeɛ no mfiri hɔ. Nti kɔmfoɔ no bɛyii adeɛ no a ɛsɛ sɛ ɔdua foforɔ nso so hyɛ anan mu na ɛbɔ ne ho ban. Nti ɛyɛ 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 ɔno akua n'ahobanbɔ anaasɛ sɛ ɛbɛyɛ a Benu Nkwanta ne Wɔkyeman ne area hɔ nyinaa bɛba abɛdi ɛyɛ ne banku ne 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 n'aduane na ɔtɔn no ho a. Nana, ɛyɛ saa pɛpɛɛpɛ sɛ na ɔde firi dwa sɛ nnipa bɛba abɛtɔ aduane no ma akɔ anim. Enti na kyerɛ sɛ ɛyɛ nokorɛ sɛ na obi de adeɛ nso aba abɛhyɛ hɔ ampa? Nana, ɛno deɛ nɔkorɛ biara nnim. Ah! Ɛno deɛ nɔkorɛ biara nnim, ɛfiri sɛ ɔno ara na ɛbɛyɛɛ floor no yɛɛ biribiara wɔ chop bar hɔ. Enti adɛn nti na kɔmfoɔ no ahu biribi wɔ sunsum mu na ɔntumi ntu no sunsum mu na ɔbɛtu no aniwɔ so? Ɛsɔ ase biribi hyɛ hɔ nti baabi a ɔhyɛ adeɛ no hyɛ na ɔkɔkyerɛ na ɔtuiɛ. Nane, mpanimfoɔ bu bɛ sɛ, Nsa a yɛde hyɛ nku mu, ɛno ara na yɛde te. Sɛ woahu adeɛ wɔ sunsum mu a, ɛsɛ sɛ ɔtu no wɔ sunsum mu. Adɛn nti na wokɔtu no wɔ honam mu? Nti ɛhu Enti, sɛ enti nokorɛ mo, biara mo, nnim. mo, mo Na susu ansa sɛ, na wɔbɛdua biribi de afrɛ dwa no, kyerɛ sɛ mo susu sɛ na ɔredua biribi wɔ hɔ de afrɛ dwa sɛ ɛbɛyɛ a mo a mowɔ Benu Nkwanta ne saa area hɔ no nyinaa no, n'aduane no bɛbu nka so na moadi. Saa na mo susu saa? Saa pɛpɛɛpɛ, Nana. Na n'aduane no ɛɛdɛ. Nana, yɛbɛka no sɛ ɛyɛ, ɛfiri sɛ ahɔhoɔ nyinaa bɛtɔ bi, ɛfiri sɛ ɔyɛ wuram nam, ɔwɔ fufuo nti Newmontfoɔ no nyinaa bɛtotɔ bi. Hey! Na yɛn nso kurom hɔ ara na yɛte, na yɛn ara nso so na yɛhyɛɛ no dwa no nti yɛn nyinaa yɛtɔ bi. Enti asukuufoɔ no a ɛwɔ hɔ no nyinaa wɔn bɛdi banku no bi. Yɛne atikyafoɔ nyinaa, hɔ ara na yɛn nyinaa didi. Apolisifoɔ no a wɔwɔ barrier hɔ no nyinaa bɛdi bi. Yɛn nyinaa bɛdi bi. Polisifoɔ Anas, no nyinaa. ana, anɛɛsefoɔ no nyinaa di bi. Anɛɛsefoɔ a wɔwɔ yɛn asan nyinaa bɛdi bi. Ei! Ɛnna maa mo no aduane no wɔn tɔ. O, wɔn tɔ sɛ yɛn a na yɛboa no. Ɛtɔ da koraa a, me koraa meyɛ bankatakyie no, metim kɔgyina so wɔ ma no sɛdeɛ ɛbɛyɛ a ahɔhoɔ no bɛnya bi atɔ na adwumayɛfoɔ nso bɛnya bi atɔ akɔ fie. Nti yɛn ara na yɛhyɛɛ ne dwa no, ba ne yɛnim sɛ biribi, atirimpɔ bi saa wɔ hɔ. Nti yɛn ara na ne yɛboaboa ano. Na wɔn se, Adwa, ɛnan sɛ akuafoɔ a mowɔ hɔ nyinaa aduane a modi no no. Ɛno ara na yɛn nyinaa di, Nana. Na sɛ adeɛ kye koraa na sɛ wonni bi a, wontumi nkɔ afuom nkɔdɔ. Saa pɛpɛɛpɛ, Nana. Enti deɛn na mosusu? Nti mosusu sɛ apart from sɛ ɛtuu nneɛma no saa firi hɔ no, mosusu sɛ n'aduane no a ɔreyɛ no, ɔde biribi fra ɛna ɛma dɔm ba hɔ saa no, saa na mosusu anaa? Nana, wei ama yɛahu sɛ na biribi wom, ɛfiri sɛ Sɛ ɔwɔ ɔnka wo a, ɔnnyene ne se nkyerɛ wo. Nti ehunu sɛ atirimpɔ a onyaeɛ na ɔbɛyɛ no na ɔde biribi yɛ ahyɛaseɛ no. Nti sɛ ne yɛdua biribi koraa a, mɛtumi aka no si sɛ ɔno mmom na ɛduaeɛ na ade no na ɛredi no nya. Na mebaeɛ metee sɛ wɔn se mmerɛ bi obi kɔkaa sɛ ɔde aduro na ɛyɛ aduane maa ɔno akua no kɔsaman saa nipa no wɔ Benu Nkwanta hemaa hɔ maa nsɛm no kɔyɛɛ biribi ɛwɔ hɔ. Mpakyɛw ɛte sɛn? Ɛno mmom deɛ nnora mmerɛ a yɛne nananom hyiaeɛ no, Nana Benu Nkwanta hemaa de saa asɛm no too dwa sɛ mmerɛ bi atwam, akua no baa ne hɔ sɛ abaayewa bi de charge bi ato no so sɛ aduane a ɔyɛ no, ɔde aduro fra. Nti no ɔkɔbɔɔ Nana Hemaa amaneɛ. Nti ɔkɔduruu hɔ no, Nana nso yɛ baatan na ɔyɛ so ɔmpɛ abogyina keka. Sɛ ɔreyɛ n'aduane a, ɔnhwɛ so nyɛ. Sɛ ɔnya a, watumi waka me, mate, mate sei, mate sei. Nti saa asɛm no deɛ ampagya. Na ne yɛnnim kwan a baa no faa so ɔtumi nyaa saa nnyinasoɔ no, ɛfiri sɛ bia na ɔno nso wɔ ani. Mpakyɛ, na ɔse dɛn? Mekyerɛ sɛ, bere a ɛde saa asɛm no kɔtoo Nana Hemaa anim no, Nana Hemaa ka kyerɛɛ ɔbaa no sɛ ɔnhwɛ so nyɛ n'aduane, ɛfiri sɛ ɔmpɛ abogyina keka, sɛ ɔtiatia abɔnten a, ɔntumi nyɛ aduane no, na sɛ ɔkyiri mfitaa nso a, ntia mmoa nku. Nti ɛno akyi no, ɔbaa no bɛtoaa ne dwadie no so. Ɛwɔ baabi a ɛwɔ hɔ koro yi ara yi. Mpakyɛ ɛwɔ hɔ koro yi ara. Ɛna asɛm no a ɛnam so ma ɛkɔwie Benu Nkwanta Hemaa anim a Nana sɛ ɔmpɛ abodin akeka na obiara nni adanseɛ no, ɛnnɛ deɛ yɛakɔ akɔtu sum a ɛwɔ area no sɛ asɛm no a ebi abaayewa no kaeɛ no koraa no sɛ mpo na ɛnyɛ nokorɛ a, asɛm wei akɔsi so sɛ ampa ɔde nnuro na ɛretɔn n'aduane no. Nana saa pɛpɛɛpɛ. Na yɛ a ɔyɛ dɛn nkwan? Dɛn nkwan na ɔyɔ no? Nana ɔyɛ nkatenkwan. That's all. Ɛna ɔyɛ ayi yerɛyerɛ ne yɛka bi sɛ ayi wuram wuram nam nkwan nti ɔyɛ mobini nso so ka ho. Hwɛ. Na mobini no paa na wɔtɔ no dodo. Ah, eh, mobini no na wɔtɔ no dodo. Saa pɛpɛɛpɛ nana. Akra deɛ wɔde ɛyɛ aboa no bini no fra no. Ah, Deɛ mpiri deɛ mpiritis deɛ mpiritis ne wɔ mu no. Ɛtɔ da koraa sɛ Newmontfoɔ no twa na ɛnyɛ wuram nkwan mu so na deɛ yɛkɔ aba. Na na wuram nam kwan hɔ no deɛ, cars tumi sɔ ara mpo. Ara Newmontfoɔ no nyinaa didi hɔ? Wɔn nyinaa bɛtɔ bi. Doctors no nyinaa bɛtotɔ bi. Ɛna wɔn pɛ wɔn pɛ mmobini nkwan no. Wɔn pɛ fufuo no paa ne mmobini no. Ah, deɛ wɔn de ayɛ aboa no bini na fra no. Apɛpɛɛpɛ nana. Wodi wie a na agye wɔn nsa no. Ei, ɛneɛ mosusu sɛ moadi nneɛma o. Ɛnyɛ asɛm ketewa nti na yɛn hene ani abere dendeenden no. Aboa nti, seesei ɛbaa sei no, Benu Nkwanta station hɔ so dodoɔ no atɔn mo banku ne adeade wɔ hɔ. Ɛnɛ sɛ ɛbaa sei no, seesei no mo a mowɔ hɔ no, mo, mo, de, de adwene na mofa yi. Nana, seesei abɔ yɛ pusa. Ɛfiri sɛ ɛse, Deɛ ɛdi kan nhyia a, deɛ ɛtɔ so nhyia. Nti wei a yɛadi kan ahyia no ama no abɔ yɛn hu. Gye sɛ ama abɔntensodua no koraa no ne di bɛyɛ den. Na sɛsɛ nti mobɛyɛ nkwadaa no dɛn? Sɛsɛ ahyɛaseɛ deɛ yɛhu sɛ nananom ne wɔn rekasa. Nti sɛ nananom ne wɔn kasa wie a, sɛ na abusuafoɔ nso ne ɔbaa no ɛbɛkasa, ɛfiri sɛ wɔde hyɛ na wɔde no akɔ akɔyi saa nyankamadeɛ nti yɛsuru sɛ nyankamadeɛ no wɔde nkoraa no tumi ɛkɔ akɔhyɛ aseɛ mmom, ɛfiri sɛ anɔpa no a yɛtoto akoraa no ano kyerɛ sɛ sɛ ɔda a ɔntumi nna, nti yɛsusu sɛ nkoraa no kra na wɔde akɔ akɔhyɛ hɔ ɛfrɛ saa dwa no. Ɛyɛ nkoraa bɛn ayi ayi nkoraa a wɔwɔ Benu nkwanta no? Nkoraa no a kɔmfoɔ no ma wɔbɛbu nkotodwe de poma no hyɛ wɔn nsam no, a ɔwie a ɔyɛ nyankamadeɛ nyinaa kankye wie a ɔpu nsa no gu wɔn so no, aberanteɛ baako no a na ne ti afu kɔkɔɔ no, ɔkyerɛ sɛ ɛfiri saa da no kɔ biara no, ɔda a ɔntumi nna, daeɛ a ɔsoso ne nneɛma a ɔhu no ne wedeɛ mu no, te sɛ awia bɔ ɔhyia nnipadɔm a na ɔhu sɛ ne ho aba ne ho so. Na kyerɛ sɛ mususu sɛ saa Nyankoba no a ɔyɛeɛ no, the more a nnipa apu bɛhwɛ wɔn asɛ nka ɛnyɛ sɛ ɛte gya a, the more na nka aduane no nnipa gu so bebree saa because of nkwadaa dodoɔ no. Nana, mesusu sɛ biribi saa bɛtumi ayɛ adwuma. Nti sɛ no, sɛsɛ no, wɔn a ɛnoa aduane wɔ Benin nkwanta no, mo de wei nso bɛsɛe bi mu so dwa o. Ebi so a na obi so yɛ genuine cook o. Ɛwɔ mu saa na, n sɛ mpanimfoɔ se ɔwɔ baako meɛ bɔ ɔwɔ nyinaa baa. Ɛsɛ ɔkyena Nyame yɛ adom a sukuufoɔ nkwadaa no aduane bɛn na wɔbɛdie yi? Sɛsɛ ɛsi sɛ yɛne masters no kasa na canteen no. Wɔhwɛ yɛ no yie de ma yɛn mma yɛn mma yi. Because asa no nkwa na aduane a na ɛso paa wɔ area hɔ a ɔyɛ varieties of food o. Saa pɛpɛɛpɛ nana. Na wɔn sɛ mokɔ afuom na sɛ ɛkɔm de wo na sɛ wommɛdi akua aduane no bi a mo ho koraa ntɔ mo. Nana yɛkɔ wuram koraa a yɛtumi soma nkoraa ma wɔn bɛde bi ba. Na mo wie a motumi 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 dɔ anaa mo wie a na moada. Oh, wohu sɛ adwumayɛ deɛ, woyɛ barima yi deɛ, wonya hyɛ aseɛ sɛ woreyɛ adwuma nko ara deɛ a, mfifire rete wo nti no, wobɛyɛ adwuma. Na yɛnim wɔn a na wɔde tenatena office no te sɛ Newmontfoɔ ne adɔktafoɔ ne anɛɛsefoɔ ne atikyafoɔ no. Ɛhɛn, atikyafoɔ no ne asukuufoɔ no na yɛntumi ammisabisa mu anhwɛ. Ah, ɛna wo se deɛ na Newmontfoɔ no ne adɔkotafoɔ ne anɛɛsefoɔ ne atikyafoɔ no pɛ no paa no ɛyɛ mmoobi ne nkwan no. Saa pɛpɛɛpɛ Nana. Na mmoobi ne nkwan na ɛɛdɛ wa o. Oh, na ɛyɛ kama. Na nneɛma fra. Asɛm ni. Amo agyina so ayi mmeranteɛ hene. Hello. Mmeranteɛ na wo se wowɔ wowɔ asɛm bi busa ɛyɛ amoa. Nana. Mmeranteɛ hene yɛtie o. Wadaroma. Eh, nsɛm a ɛkɔ so nyinaa metie. Na mɛsere me nua no menim no ɔno nso nim me. But ɔnka asɛm no nokorɛ o wanka nokorɛ o na sɛ ɔde bi tetɛtetɛ ho sɛ ɔse me yɛ ba hɔ sɛ yɛba bɛtu ade no mepɛ sɛ mebisa no sɛ yɛbaa hɔ no ɔhu yɛ ɔhu baabi yɛpakee kaa so ɔtumi ɛyɛ saa nana asɛm wei na ɛda hɔ no wɔn mesi benu nkwantɔ ɔmo firi benu na ɔmo aba sunyan o yɛse yɛpɛ asomdwe sɛ ɔmo nka nokorɛ mu na sɛ sei na ɔmo bɛyɛ na yɛni problem why yɛhwɛ deɛ mpanyinfoɔ bɛyɛ afa asɛm wei ho But mepɛ sɛ ɔmo nte ase sɛ boys no yɛne ɔmo nyinaa yɛ free. Ɔmo nim me, ɔmo a ɔmo bo me no nso ɔmo betumi aka sɛ ɔmo nim me a. But me metumi de obiara bɔne akyɛ no, but meka sɛ me nso mɛyɛ biribi a, yɛn nyinaa yɛ boys, ɛmmoa. Nti Meba yɛpɛ meba woyɛ don't asomdwoe. go there. Sɛ Wo ɔmo don't go pɛ there na ɔmo pɛ sɛ wabɛnya. yɛbɛsiesie asɛm no, Nti na sɛ ɔmo de bi bɛtetɛ ho sɛ yɛagu yɛn anim ase deɛ a, Nana, sese deɛ ɔhe yɛda na ɔka yɛ mpanyinfoɔ. a deɛ ɔhe na ɔka yɛ a ɛyɛ animguaseɛ no. Ɔno asɛm a ɔka ne sɛ, sɛ yɛba sɛ yɛba abɛtu Yɛba abɛtu sɛ ɛbɛyɛ a wɔn kɔ a wɔn nhu sɛ ade no wɔ hɔ no. Ɛnyɛ Nana, ɛnyɛ sɛ no wo sɛ ɛnyɛ mo mo mekasa no meka ɛnyɛ kyerɛ sɛ nokorɛ sɛ wa me ho. menni ani ɛnyɛ me na mede kɔhyɛɛ hɔ nti mɛyɛ dɛ akɔ akɔtu. Amoa. Nana. Wote yɛ. Mate ne nyinaa Nana. Wowɔ correction yɛ anaasɛ you, you champion remains. Mewɔ n'asɛm mewɔ ne ho asɛm bisa. Busa. Mepɛ sɛ mibisa no sɛ, aberanteɛ tenten no a yɛfrɛ no SY a ɔyɛ DJ no, berɛ a nananom frɛ no wɔ ahemfie no, mommisa mmeranteɛ hene no sɛ wamfrɛ no ammɔ no amanneɛ sɛ asɛm sei na akɔpue ahemfie? Ɛtɔ so bio, mmeranteɛ hene baeɛ no, sɛ ɔpɛ asomdwie no, mommisa no sɛ ɔbaa ahemfie hɔ sɛ ɔbɛtie deɛ asi no anaa? Mmeranteɛ hene wokɔ ahemfie hɔ? Nana Wadaroma, eh, mennim Nana eh, ben, eh, sɛ Benu Kwantan no, mennim ne fie. Enti me danseni, monkɔ eh, Maame Abiba baa mu hɔ. Ne ba aberanteɛ bi na na ɛwɔ hɔ na mekɔbisa no sɛ, ɛhe na Benu Nkwanta hene fie wɔ? Nti akwadaa no na ɛkyerɛeɛ a meduru station hɔ a mefrɛ SY sɛ wate ase. Nti yɛn ne yɛgyina yɛ kaa no apake station hɔ. Nti mo ba mo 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 ba no mo ani kan nwura twɔ baa hɔ sɛ mo kɔ akutu adeɛ no. Dabi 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 nana dabi dabi dabi. Na amoa adan na ɔse wɔn mo yɛ sɛ nka wɔn kɔ akutu but because of sɛ mmeranteɛ no ɛnwɛn wɔ hɔ na wɔn Ɔnka ntumi. nokorɛ o ɔnka nokorɛ o hmm. Nana tie, mommisa no sɛ, bɛyɛ sɛ nnɔnkron nnɔndu hɔ no, sɛ waba kuro no so koraa sɛ ɔbɛyɛ n'adeɛ a, particular grounds hɔ no a problem no asi no, hɔ na yɛkɔ pake kaa anaa? Ansa ɔpake kaa wɔ particular grounds hɔ a wanhu sɛ na ɔwura particular place. Nana, m'asɛm bisa ɛtɔ so mmienu, mommisa no sɛ, ɔbaeɛ no a mmeranteɛ no approachii no no, mmuaeɛ bɛn na ɔde maa wɔn? Mmuaeɛ bɛn na wotee sɛ ɔde ɔde maa wɔn? Ɔka kyerɛɛ mmeranteɛ no sɛ, Girl no baa wɔn hɔ sɛ wɔmmɛboa no na ne dwa no nkɔ so. Berɛ a wɔde wɔn nsa kekaa no no, na ɔno ara kɔnfɛsee sɛ ɛyɛ nɔkorɛ, na sei na ɔbaa no bɛkaeɛ nti no wɔyɛɛ sɛ wɔbɛyɛ no mmoa. Saa ta na wo amoa wowɔ hɔ? Na me ne nananom wɔ ahemfie. Nti hwan na bɛbɔ wo amaneɛ sɛ ɛyɛ mmeranteɛ hene kaa saa? Mmeranteɛ no a na ɔne wɔn resrage no. Wɔn na ɛbɛbɔɔ yɛn amanneɛ. Nti gyidie bɛn, deɛ na, de, adanseɛ bɛn na wɔde kyerɛ wo sɛ saa asɛm no ɛyɛ mmeranteɛ hene kae? Yɛwɔ voice wɔ hɔ a yɛatepu wɔ hɔ. Wowɔ saa voice, wowɔ saa voice no wɔ hɔ? Ɛwɔ mmeranteɛ no hɔ. Okay. Amoa. Nana. Sɛ wowɔ saa voice no wɔ hɔ deɛ a, yɛmfa nsi. Na Nyame yɛ adom a me nsa nka saa voice no. Na afei memfa nkɔ me lab na menhwɛ mmra. Ɔsɛ. M'asɛm a ɛtwa toɔ ne sɛ, mhm. na ɔka biribi sɛ, Benu Nkwantafoɔ, yɛyɛ mmarima a wɔyɛ mmarima. Asomdwoe ne yɛpɛ, na ɛka mmarima nko ara de adom ako yɛnsuro wɔn da korakora da. Wɔyɛ mmaa koraa. Nti mma no mfa saa asɛm no koraa nto ne tirim. Na Nana Manhene aka sɛ ɔpɛ sɛ ɔyɛ Benu Nkwanta kuro no na kuro no bɛyɛ krabɛhwɛ. Saa asomdwoeɛ no na yɛhwehwɛ nti na yɛnya aboterɛ. Na anka biribi a yɛyɛ mmeranteɛ a yɛyɛ adehyeɛ gu kurom na sɛ wɔba bɛdua nneɛma bɔne wei a ɛde ɔhaw ba kuro no mu na sɛ wo wo sɛ woyɛ barima na woasim aba pampampan a, na yɛatumi ahwɛ ɔkɔ akwa sɛ kɔ anaa? Asomdwoeɛ ne yɛpɛ ntia, na nka nnora koraa no nka deɛ ɛbɛsi wɔ hɔ no nka ɛyɛ keteketekete. Mommisa no sɛ, Mmeranteɛ hene no, sɛ adom ako na nka biribi sei sii a, nka saa nipa no bɛnya ne tirim adidi anaa? SY no koraa a ɔyɛ DJ a ɔba yɛ kurom ha no a wɔkyee no, ɔno koraa kaa asɛm sɛ, saa asɛm wei sɛ nka adom ako na ɛsii a, nka ɔmfiri mu mfiri, but yɛdeɛ yɛpɛ asomdwoeɛ. Na sɛ wɔpɛ sɛ wɔn sɛ wɔkyerɛ sɛ wɔyɛ mmarima a, wɔn mmarima no nnuru nipa baako koraa. Nti yɛka ma wɔn ate aseɛ sɛ wɔn de ama wɔn nnwene ho koraa sɛ wɔyɛ mmarima. Wɔn nyɛ mmarima da korɔ koraa da. Na ɛyɛ asomdwoeɛ ne yɛpɛ. Ɛsɛ Nana Amanhene nhyehyɛɛ pa a ɔpɛ sɛ ɔyɛ nti. Ɛno nti na yɛnya aboterɛ nwera. Nananom yɛɛ sɛ yɛmfa wɔn nkɔ police station sɛdeɛ ɛbɛyɛ a adeɛ bɛkye no yɛbɛhu anim ne ahunu sɛdeɛ ɛwɔ hɔ yɛtumi aka. Sɛ No problem. mmarima nko adeɛ a anka nipa baako pɛ. Mmeranteɛ ahene. Nana. Mom yɛmfa nsi na wahwɛ a ne see ɛbɛbra ne pɔɔ. Radio so yɛde siesie kuro. Wahwɛ a mema ɔkwan sɛ ɔso yɛ ana nso yɛyɛ mmeranteɛ sɛ odi agorɔ a wahwɛ yɛ a twe ma mentwe ɛbɛma koraa awae. Deɛ me nso mepɛ ɛyɛ asomdwie sɛnea asomdwie aba no akɔdi polisifoɔ nsam. Ɛnora menya no teɛ sɛ ɛyɛ Sunyan man hene Nana Bosoma Asɔ Nkrawi n'akyeame hene Nana Appiah Kubi ɛbaa hɔ bi. Nti asɛm no akɔ akɔdi Sunyan Traditional Council ɛna asan akɔ akɔdi division a ɛnɛ me ara nso me officially mekɔ report ma Regional Police Commander ɛne 2IC. Me ara nso mekɔ police station hɔ kɔdi asɛm no akyi. Polisifoɔ nso kyerɛ sɛ wɔn de asomdwie ɛbɛtɔ yie. Ɔkyena nso mɛkɔ Nana Adom Akohene hɔ na makɔ Nana Appiah Kubi hɔ, Sunyani Manhene Kyeame, na deɛ menim ne observation bi a mayɛ a megye di sɛ mede gu wɔn anim na wɔn de to nsɛnniani a ɛde asomdwie bɛba no, mɛhwɛ sɛ mede bɛkɔ akɔto mpanimfoɔ yi nyinaa anim. Nti abusua mmienu, momma yɛmfa nsi na Nyame yɛ adom ɔkyena yɛnni nkɔmmɔ ɛwɔ dan no akyi. Why? Okay. Meda ase. Abusua. Asa agorɔ bi. Abusua kɔ Sompa TV ɛwɔ YouTube. Afei girl ni nie. Akua banku wura wɔn kyerɛ sɛ mmuobini paa yɛfrɛ no mmuobini. Akranteɛ no so kora nyɛ akranteɛ toropo no bi. Akranteɛ no deɛ n'akyi kasee no a ne sene anyi sɛ yi ɛhɛn sene hɛn akranteɛ a ne sene anyi sɛ yi no na n'akyi kasee no bi no wɔn se wode yɛ mmuobini nkwane a bàtɛ sɛ wode yɛ mmuobini nkwane a na wotwi akranteɛ ne bini no bi fra na sɛ woamfa mɔtɔ biara mfra abusua afei kɔ meyi ɔba no anim akyerɛ tam a mokɔtuu bosom no wɔ ɛyɛ ne twɔba hɔ wieɛ no ɔbɛforo taxi nam sister akua mpakyɛ agua banku werɛ gyina ne yɛntwa wo ɛna ɔse mpakyɛ ma yɛn ready kɔ ɛnie meyi akyerɛ wo Kɔ YouTube ɛyɛ so ahaa gɛɛ ni nie dawani dawani abusua nie gɛɛ ni nie akua banku wura nti kukuo ne na ekita noɔ no koraa no na ekita noɔ no akokɔ ti ne dam ɛna sedeɛ ne nneɛma ne nyinaa kita no akua banku wura nie benu nkwanta na yɛgyina no baatɔ hwɛ akua banku wura akua banku wura ɔna ɔse obi ha no nti wakɔgye suma Mr. K sanso fam kɔ bio aha akua dawani dawani abusua kɔ YouTube Sompa TV Sompa TV, Akua nie, banku wura no a wɔn so akɔ akɔgye suman a wɔn susu sɛ ɔde nneɛma ne mmɔtɔ frafra aduane na wɔn kyerɛ sɛ wɔn susu sɛ wɔn a wɔn adi nneɛma ba ee wɔn susu sɛ ɛneɛ akrante bini ne deɛ wɔn susu sɛ ebi ɛnyɛ akranteɛ bini nko a nneɛma fra na sɛdeɛ boys ni si di banku no Wɔn nso kɔ na kwabrane ate banku. Banku no koraa no deɛ ɛfɛ no sɛ ɛnyɛ deɛ ɛbobɔ no bi. Ɛwɔ dasɛn mu nti no ɔtete no nkakra nkakra to so na kakra to ɛna ɛne deɛ ɛdɛ no. Na akɔ na kwabrane atwi mako no na afei wanu. Na aberanteɛ baako ka kyerɛ me sɛ maame wei ɔse ɔnu ne nkwanse ase da. Da bi ɔsɛ ani. Nti ɔgye di sɛ biribi wɔ mpiritis bi wɔ awurade nipa nya asɛm ansɛnka. Akua dawani dawani abusua kɔ Sompa TV ɛwɔ YouTube enie. Yee nipa nsɛ nipa nsɛ nipa nsɛ nipa nkyɛrɛ na wanya amaneɛ. Akua na eh, eh na wonkɔ asɔre. Wobɛkɔ maa nyame yɛ adom ɔkyena me ne bɛdi nkɔmmɔ. The executive producer bɛyɛ saa adwuma no. Akua na wonkɔ asɔre. Sɛ wohu sɛ biribi ha wo a kɔ Pentecost asɔndan mu ɛ. Kɔ Presby asɔndan mu, kɔ Methodist asɔr mu, kɔ Anglican asɔr mu, kɔ New Generation Church of God asɔr mu ɛ, eh, kɔ Apostolic ɛ, na yɛmmɔ mpaeɛ mma wo ɛ. Ase sɛ wayɛ ara kɔfa asɛm de ama kɔmfo panin. Afei abusua, abaayewa no nie. Na mmerɛ a yɛwieeɛ no, sɛdeɛ nnɛ Nana Benu Nkwanta hene si faa ne ho no, sɛ Sunyama hene na ɛhyɛ fa koraa a, nka Nana Benu Nkwanta hene mfa ne ho saa. Na yɛwieeɛ na mese Nana Benu Nkwanta hene mpakyɛw, asɛm bɛn na wowɔ Na abaayewa wei, wayɛ no ɔsɛ matwɛre n'asu. Matwɛre n'asu afiri ɛyɛ benu nkwanta. Menhia ne ha bio. Ne kunu te ha, ɔhan dan wɔ ha. Bɛ matwɛre n'asu because ɔde nnome ne musuo aka. Mebeyi na abusua kɔ, mebɛbɔ tape no. Monyɛ na mommɔ tape no ma me. Benu nkwanta hene tape no. Pakyɛ kɔ, wobɛnya no wɔ audio visual. Nyɛ sɛ na moka no. He, audio visual. Kyerɛ sɛ audio no bɛbɔ na wasan so ahwɛ video no ne pictures no. Ɛhɛn. Mepakyɛw, tie, tie Nana Benu Nkwanta Hene. Abusua kɔ. Mepakyɛw ne ne kura. Wɔware. Ɔne amammerɛ kwan so deɛ wɔware. Nti ɔne ne kunu na ɛte. Mepakyɛw. Na ne ne suban te sɛn? Mepakyɛw ne deɛ ɛɛ mempɛ sɛ mekɔ hɔ no ɛsiane sɛ ɛɛ kafra wɔ m'anim a kafra menni ɔmo fie hɔ no. Na ba nea mede m'ani ahunu deɛ mentumi mɛmfa m'ani anhu mentumi nhu adanse deɛ me suban deɛ mentumi nka wɔ Nana, eh, deɛ di kan a wahu bi wɔ kurom ha ni anaasɛ wahu bi pɛn? Deɛ di kan a mahunu bi wɔ ha no, na mpanimfoɔ a ɛwɔ ha so no meyɛ adwene sɛ deɛ di kan a asi so asi wɔ kurom ha no, sɛ ebi ɛrekɔ so a na neɛ amanfoɔ yi asotire yɛ sɛ bi wɔ hɔ a ɔbɛtɔ adeɛ a sɛ 100 cedis na ɔbɛtɔ a adeɛ bɛkye ɛɛ ɔnnuru baabi a ne sika no ayɛ dɛ ayɛ basa asa nti na wɔdwene ho a wɔnte ase ɛɛ wokɔ hɔ nom a line bebree asa wɔ aduane no ho na afoforɔ nso ntɔ aduane wɔ ha a wotumi sɛ wɔn aduane nyɛ dɛn ɛnkɔ sɛnea wɔsɛ nti na saa complain no yɛ dɛn ɛba ɛsa yɛ te. Nana sɛsi yɛ yɛ a mahu bi si a mabɛtu anamontuo foforɔ bɛyɛ na ɛdi akyire. Anamontuo a ɛdi akyire ne sɛ abaya no sɛnea ahyɛn a youth yi kyerɛ yi kyerɛ me ehunu sɛ yɛhia no wɔ kurom ha na ɛdi nkan. Yɛhia no wɔ kurom hanom. Nea ɛtɔ so biom no yɛ sɛ sisi a ɛwɔ amammerɛ ne amanneɛ a wɔsɛ yɛyɛ. Nti aba no sɛ yɛfia ka asase no, nti ɛho anamɔ a wɔsɛ yɛtuo no nyinaa no, yɛawie no sɛ yɛnwiei. Aka sɛ sisi Trankomia nyinaa bɛtena ase na yɛato nsa afrɛ abusua, yɛato fra ato nsa afrɛ obiara na wɔn abɛtie sɛnea ɛbɛyɛ bɛyɛ adansedi ama afoforɔ a aka wɔ hɔ. Nti yɛnwie koraa. Nana mesrɛ bisa o, kɔmfoɔ no a ɔbɛyi adeɛ no wɔ ha sei, ɔna ɔna yɛ kuro ɛyi kuro no Dabi da. Ɛno na ɛyɛ nwanwa no. Ɛno na ɛyɛ nwanwa no. Ɛsiane sɛ sɛ biribi kura wɔ hɔnom a, yɛn deɛ yɛn nananom yɛte saa nneɛma no ase. Na biribi wɔ hɔnom a, ɛwɔ sɛ wosi kuro wura so na woyi asokyerɛ sɛ bi a anammɔn sei na ɛkɔ o. Abaayewa no kasa mu kyerɛ me ehu sɛ na ɔyare ɛna ɔmo sa no yadeɛ na ohun no sɛ sɛ gye sɛ obeyi saa ade no firi hɔ no na ɛyɛ yaresa. Wɔbisa kɔmfoɔ no so anom nsɛm na ɛyɛ sɛ ɛyɛ sum a ɔgye ade ahyɛ hɔ na ama aduane no ayɛ dɛn akɔ soɔ. Nti sɛ obi bɛtɔ bi nkura wɔ mu asukuufoɔ wɔ mu nea mesu ho koraa no no mpanimfoɔ bebree wɔ hɔ a wɔn kɔ wɔn afuom na wɔn afa ha sɛ Yɛpɛ aduane adi, na saa yɛkɔ yɛ kɔkɔ nyinaa na yɛ saa nneɛma wei na ɛkɔ so. Nti ɛyɛ adeɛ a tete na akyerɛ biribi a wɔsɛ yɛtu anamɔ wɔ ho. Ɛno nti akɔba ne sei, ɛma guru no bu afu paa. Paa. Kwan bɛn na bɛfa so akɔntrol ma? Oh, Nyame adaworoma, bɛnu mabunu a ɛwɔ mu no, wɔn de buo ne fɛreɛ ma nananom. Ɔmo nyɛɛ mistake biaa wɔ mfitiaseɛ no kɔpem n'awieɛ yi. Sɛ nka wokɔ kuro bi so a, nka saa nneɛma a wohunuiɛ no, nka ɛyɛ mogyahwiegu paa. Sɛ awia ketabaa wei na woba bɛtu saa suma wei wɔ hɔ, nka youth no mfa wo ho nkyɛ wo. But ɔmo te yɛn nne, yɛkasa a ɔmo tie. Nti ɔmo de buo kura no, nnura no bɛsi saa bere yi. Nti saa buo no a ɛwɔ hɔ no nti no, yɛgye tom sɛ yɛne ɔmo bɛkasakasa. Kɔmfɔ de akɔmfɔ de nsa agu ebi de hyɛ bi so kyekyerɛ mu so. Nana mpakyɛw sesie kɔmfɔ afiri baabi abɛtu sumina suman suman ɛwɔ w'asase so. Nana amammerɛ bi wɔ hɔ a mode saa kɔmfɔ no bɛfa so? Amammerɛ wɔ hɔ papapapapapa. Akokɔ nto badwam. Akokɔ nto badwam. Yɛte nea yɛyɛ ase. Ɛno nti yɛhyɛ aseɛ no yɛnwiei koraa. Mɛka sɛ nneɛma bebree da hɔnom a ɛwɔ sɛ yɛtu ho anammɔn. Nti mo deɛ monka mo akoma ntom yɛn ne nyinaa no yɛnyɛ mo mu yɛbɛyi mo asotire. Mo wei yɛ Benu Nkwanta Hepakyɛ kɔ Facebook ɛyɛ Sompa TV ɛwɔ YouTube na sɛdeɛ nnɛ Nana Benu Nkwanta Hene si faa ne ho no sɛ na ɔkɔhyia Aku Nana Addo Dankwa Akufo Addo His Excellency koraa a nka ɛnyɛ asɛm ketewa saa sɛdeɛ Nana asi afa no na abusua mmerɛ a yɛkɔtoe aberanteɛ no a ɔkɔhuu saa adeɛ no a wɔn se kɔmfoɔ no puu hyinapo bi guu n'ani a wei so ɛnyɛ nokorɛ no abusua afei hwɛ dɔm nie o Benu Nkwanta na nananom atenankonnwa ne mpanimfoɔ a ɛwɔ hɔ nyinara, kyerɛ sɛ kuro no nyinara ne nkuraase dodoɔ no ara no, wɔn abɔ se tɛnkyɛm wɔ hɔ ɛna nana Benu Nkwanta hene gyinam. Na aberanteɛ no a ɔkɔhu adeɛ no, yɛntie no. Wo na wode biribi bɛhyɛ maame akɔhwɛ na ɛyɛ dɛ na ɛno ano ɛyɛ n'ano adwuma sɛ ɔmo anyɛ adwuma ɛna mɛ sɛ mɛ bɛtɔ aduane wɔ dɔm sɛ mɛ kɔ na wɔ aduane aduane bi wɔ drink ne fa no ɛna mɛ tɔ drink ne fa ɛna mɛ tɔ aduane bi na mɛ si kwan sɛ mɛ kwan sɛ mɛ fi na mɛ du ɛyɛ ɛna ɔmo fɛ ɔka kyerɛ mi sɛ mɛ mɛra na mɛ mɛra bɛ gyina hɔ ɔmo na frɛ ɔkɔmfoɔ ne ma bɔ ebi wɔ bɔyi sɛ na ɔmo abaako frɛ sɛ mɛ mɛra na nso mɛ baa yɛ mɛ baa na kaa sɛ mɛ gyina hɔ mɛ tɔ ɔmo na kaa mɛ tɛ mo sɛ mɛ tɔ obi a na mɛ gyina hɔ wɔnyɛ aduane fi na aduane na mɛ tɔ na ɔsi a mɛ yɛ dɛ mɛ gye wi a mɛ kuti na ɔsɛ mɛ boa na mɛ mama kɔ mo de bɔ gu sɛ ɔmo yɛ adi a mɛ mɛ tɛ no na nso nfa ɔsɛ mɛ mɛ tɔ obi a na mɛ gyina mɛ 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 boa ɛna kɔ kɔ sɛ mɛ boa mɛ mɛ pɛ sɛ mɛ ka na ɔdan na mɛ mɛ ɔdan ne ma sɛ mɛ na nso mɛ gye bi mɛ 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 na nso mɛ gye bi da mɛ mɛ bi da ɔsɛ gyina hɔ saa na ɔka sɛ mɛ sɛ adegude nti a mɛ mɛ bɛ tɛ sɛ mɛ sɛ mɛ ka mɛ mɛ la ɛwɔ yi sɛ mɛ mɛ la mɛ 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 tɛ obi a nti ɔnu a ɔka sɛ mɛ na ɔdi ka wura hɔ nfo wura no. Ei, yɛne yɛdidi adidie yi, abɔntenso aduane yi, deɛ nipa gu so bebree no, wonim, deɛ nipa nta nkɔ no, oh, aduane ɛnyɛ dɛ, ɛnyɛ dɛ, but deɛ nipa gu so bebree obetumi asa lies, kyɛ sɛ aduane bi wɔ ha adwene ho koraa wonte aseɛ, kyɛ sɛ woyɛ dɛ nara a wobɛkɔ na nipa asa lie tentententententen. 2 hours, 1 hour, 30 minutes na ɔgye aduan. Wobɛdwene ho saa wonte aseɛ. Saa bebree no nsɛm pii. Ɛyɛ Awurade hu yɛn mmɔbɔ. Na yɛba a yɛne ɛyɛ sumankwaa baako redi nkɔmmɔ na ɔse hwɛ nana yɛn nsɛm nyinaa na yɛka wo. Sɛ yɛkyerɛ wɔ abɛnkwan, abɛnkwan a wɔdi no mmɔnten so binom deɛ wɔde fra abɛnkwan ɛde ma mu di a Ka bɛkɔ akyi, nkatekwan, werɛwerɛ nkwan, yɔko gale, ga beans, kosua a yɛakye, kosua a yɛakye koraa no, wɔn kyerɛ sɛ sese kosua a yɛakyefoɔ koraa no, wɔn nso kura ne binom ɛnante. Nkyene no a yɛ anaa saa egu gu hɔ na ohu sɛ wayi bi agu ha, wayi bi agu ha no, saa nkyene no nsɛm bebree. Na wɔn sɛ nnɛ wɔn ɛtoto nam no koraa no, nyɛ asɛm ketewa. Nnuro, nnuro. Maame wɔ dɔm ahenkura fɛ no twi mako. Wokɔ sɛ krakye twi mako. Maka kyerɛ sɛ twi mako. Nti woantwi mako no wie bɛka kyerɛ sɛ ma ne nkɔ ɔse krakye meka kyerɛ wo twi wo mako. Awareness. Yɛfrɛ no ma ayɛ okay. Ɔse twi wo mako. Abusua yɛwieɛ no ɛna yɛne kuromba no di nkɔmmɔ sɛ mo na mote kuro no mu. Nti monkyerɛ yɛn sɛ Akua banku wura, ne banku no te sɛn? Yɛde kan di nkɔmmɔ makra mo kyerɛ sɛ sɛ mmobi no nkwane paa deɛ sɛ ɛyɛ werɛwerɛ nkwan mmobi no nkwane no deɛ ɛde ɛyɛ ɛ antelope ɔtwe akranteɛ ɛna afei Aboa no a mepɛ no po de sɛn? Ɛyi ɛ deɛ ɛyɛ a wɔyɛ bi wɔ yɛ hɔ de sɛn? Ɛhɛn apɛ sɛ wɔn se nim onim apɛ sɛ nkwa no yɛ no na wɔn se kusie nkwan ɛna afei puro nyɛ asɛm ketewa. Sɛ hɔ deɛ mfa hɔ da. Oh, yɛfa hɔ a wonhu. Dabi sɛ. Ayɛ ready. Yɛafa hɔ akɔ akɔtena sɛ yɛkɔtwi yɛn mako da. Na baabi a yɛkɔdi no deɛ wonim deɛ ɛwɔ hɔ. Dabi ɔhɔ mepa kyɛ sɛ deɛ asi sɛ yɛmfaa hɔ da. Na mese sɛ yɛmfaa hɔ a. Ɛnyɛ baabi a yɛdi nka akɔ no. Oh. Waa na yɛka sɛ deɛ asi no. Ɛna yɛka ho asɛm. Ne deɛ deɛ. Deɛ ɛnsi yɛ no a yɛdidi hɔ no sɛ yɛnim but ɛna meka sɛ wei no a asi aba no sɛ yɛnkɔɔ hɔ da. Ah, hɔ de yɛnidi hɔ da. Ah, saa na mepa akyerɛ. Ba ne koraa no menyɛ sure because meka sɛ the last time a yɛkɔ sɛ benu nkwanta wopae a hɔ na wopae a na wokɔ ayi no. Wɔn sɛ wɔn asua kwan da hɔ no wɔn si ahemman no ne yɛkɔ yɛn anidi. Yɛdidi hɔ da. Oh dɛbi. Oh. Yɛn anidi. Ɛnyi ho akyi. Wɔn si ahemfo wɔ hɔ no wɔn si heman no yɛkɔ mma aduane yɛsɛ da. Sɛ wobɛkae a. Wokae sɛ yɛ daa yɛkɔ assembly man hɔ na assembly man no te aseɛ hɔ no wɔn ahemfie na ɛwɔ dan hɔ no. Ah, Wosɛ yɛkɔɔ station fie no hɔ no. yɛkɔɔ fie hɔ no. Amango ase no. Ɛɛ. Ah, yɛn ani di. Woyɛ sure? Mm. Ati gya nti wosi yɛn dede. Oh, yɛn di. Yes. Ɔkyɛm yɛ dede. Yɛn di. Yɛ didi yɛ yi. Ɛsɛ yɛ di banku o. Yɛn ni di. Saa time na oni kwan no ho hɔ o. Ɛnyɛ ni di hɔ yɛ ni di hɔ. Na baabi a yɛdidi deɛ ɔnim deɛ ɛwɔ hɔ. Menim deɛ nti na yɛkɔdi deɛ ɛmpa asɛm ti no. Yɛato yɛ ma kode kɔ no. Na nkwan no ɛ? Nti yɛ destroy no. Abusua kɔ Sompa TV ɛwɔ YouTube. Abaa no na ne mfonyin da hɔ. Ɔno yɛnidi ne hɔ da. Ɛɛ dabi menyɛ sure. Yɛnidi ne hɔ da. Yɛnidi wɔ hɔ da. Pato wei na yɛ ready. Abusua afei tie nkɔmɔ a yɛne kuromma no nyinaa di yɛ. Yɛ sɛ obiara mɛkyerɛ n'adwen. Opinion pool. Obiara mmɛkyerɛ n'adwene. Ɔn sɛ, sɛ w'asɛdeɛ a me ne wo mmienu nso, ɛm sɛ wo nhyɛ no nso. Sɛ yɛkɔ ne yɛkɔtɔ adeɛ na sɛ aduane wura na sɛ wokyerɛ wɔn kakra bi a, ɔn sɛ yɛsan. Dabi, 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 dabi. Yɛmma koraa. Me aduane a nnipa gu so bebree Bebree, too yɛduru a, much na me yɛmpɛ menni. koraa, dabi. Ɛno nti wohu sɛ sei, hwɛ ataa nkwan nso ɔyɛ simple, ɛna Obrago, wadi mfinhyia bɛyɛ sɛ aduowɔtwe, Ɛne 80 akyire. years, Eh? ɛna ɔreyɛ nkwan ama me. Kama. Nti no ɔno no, ɔmfa deɛ yɛfrɛ no spices Dabi, no dabi, dabi. mfrafra. Dabi. Na ɛna Obrago koraa, ɔno koraa watwa bra. Dabi. Nti ɔno ɔde nneɛma wei sei ɛyɛ dɛn? Ɛnɛ yɛkɔdi ne yɛ mpɛ aduane a ɛte hwam a. Wahu? Dabi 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 dabi. Me aduane a mente Ah. nkwan ne pampan no, me menni. Aduane a menhu nkwan no ani no. Ei, na papa pan mu, ei, nyansa nketewa o. Wote hɔ a na yɛakɔsa nkwan de agu Sɛdeɛ bowl de bi mu. wokɔtɔ aduane paa na bankuru a nana fufuo a na wɔgu so a, ayɛ hyɛ wɔn nso. Wɔn Binom nu nso pɛ aseɛ. kasa dodo. Ɛna wɔn nu aseɛ no nso. Ehe, hwɛ saa afɔ no ɔmo nni nkwan ase o. Ɔmo nnu Dabi. nkwan ase. Uhu. Nkwan a nneɛma wɔ mu no, yɛntaa nnu aseɛ. Obi kɔ nu bi ase kɔ yi draa. Eyi no sa deɛ. Obi nso koraa yiyi tɛfrɛ. Ɛndeɛ da biara. Ɛɛ tɛfrɛ ne atwerɛ nom ne nanantwi nom ne sɛ egu na sɛ nkwan no nim. Meyɛ nkwan ne so anadwo yee. Na sɛ akyea me adeɛ baako ne sɛ Wɔn a ɛyɛ wakye dodoɔ no ara binom no, ɛnkye nna no, wɔn nkye no da no ara. Wɔn akye asi hɔ. Nkwan na nkwan no, binom tumi yɛ nkwan no ɛnnɛ na wɔn de asi hɔ, especially wɔn a ɛwɔ nkura no ase no, nso ɔkye a, ɔyɛ nkwan no na ɔde asi ɛyɛ gyaare hɔ. Gyaare hɔ so yɛn siili, especially wɔn a ɛyɛ aduane wɔ nkura ase no. Ɛna ɔso sɛ ntɛfrɛ nom ne dan ne nanem ne nso ɛyɛ frɛ ne sɛn ɛɛ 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 mmoa no de sɛn ɛɛ wɔgyako Ɛne mmoa no de sɛn ɛɛ lizard yɛfrɛ wɔn sɛ nkotrɛ no ahu sɛ yɛ na wɔn nan dan no ho ara nti ɛyɛ abɔ sɛ firifirifirifiri tem abɛnkwan no bɔ sɛ ɔdam tem nti anɔpa na ɔba na sɛ ɔtɛ ani saa kan korɛ saa nkwan wei obɛhwie ato agu. You and I were not there. Ɔkyena obi akɔ adwuma ɔbɛnoa aduane afiri fie akɔ. O deɛ asi na ɛyɛ ka ho asɛm. Dabi yɛn kaa sɛ aduane ebi mu mo o. Ana na Sie aduane no wɔn a ɛyɛ nkwan akɛseɛ no obiara ni hɔ a ne nkwan mesisie obiara ni hɔ a ɔyɛ ne nkwan ɔkyena yɛ wɔ da yi ɔbɛyɛ ne nkwan ɔkyena yɛ wɔ da no most of them ayɛ sisi hɔ. Yeah, 50% yɛ ɔmo de anwummerɛ. 50% yɛ sisi hɔ. Ɛna ebi yɛ ɔmo de. Ɛna woyɛ nso a sie unt wo afe kwame ɛyi mse kwame sie wo ntaa nua aduane. Ɛna aduane no saa. Ɔntaa nua aduane. Ɛna de wayi metro ama. Dabi sɛ ɔno ɔntra ɔno ɔnoa mass aduane. Ɛyɛ mmienu aduane yɛ mmiɛnsa aduane na ɔnoa. Ɛna mse sie saa nkwan no woyɛ wie a yɛ nkata so. Ebenyinya. Dabi yɛ nkata so nkata kwan abɛnkwan nkuruma kwan. Wahu? Ɛbɛtwa. Nti sɛ wobɛkata so a, woyɛ no kwaha. Wonim kwaha no? Ne ti no na wode a wonkata so nyinaa. Wahu? Ɛna wo dan a woda mu so no, yɛmfa saa nkwan no nsi mu. Nti wode bɛsi gyaade. Saa gyaade no so no, ɛyɛ combination of nneɛma a wode noa aduane mu, ɛyɛ fɛ ne sɛ aburo ne nyaadoa nom ne nneɛma nyinaa ɛwɔ hɔ. Ɛna mmoa a wɔmpɛ saa nneɛma no so no, ɛyɛ nkuraa. Ntɛferɛ, ntwerɛ, dan ne na wɔgya ko. Ah, atwerɛ, atwerɛ nketewa no. Dɛm ɛɛ n sɛ ɛhɔ no ɛhɔ na wɔn de aburo no a wɔn de yɛ no esi ɛna because of aburo no wɔn wɔ daasɛn kɛseɛ wɔ hɔ a da biara no aburo no gum ɛna daasɛn kɛseɛ no siremfoɔ no a wɔn ɛna yɛ saa ho adwuma no ɔkɔsɛ nsuo no ba nyɛ adeɛ afei na ɔbɛseɛ nti owie ne waa na ɔde agu daasɛn na ɔde aburo no ba bɛgu mu nti time biara no saa daasɛn no ɛhɔ afɔ ɛna atwerɛ nketenkete no so wɔn pɛ saa nneɛma no hɔ na wɔn develop that's all nti ohuru sɛ ya sɛ wantɔ aburo no a esi hɔ na ɔkɔ akɔyam no mu a ɛbɛtɔ nkwan no mu wɔda seɛ ɛna ɔno so adeɛ kye na ɔba na obie nkwan no so na sɛ tɛfrɛ dɛm a nyamea nim yi ɔmma tɛfrɛ wan onsɛe ne nkwan saa no nti ntɛfrɛ bɛyɛ nsia a na wasɔ wasɔ mu nyina jo yɛn kae koraa no Yɛwɔ ha yi a report aba sɛ wokɔ baabi a wɔyam ntoos, wokɔ baabi a wɔyam gyeene ne saa nneɛma no a wɔyam, wɔn se bra na bɛhwɛ. Wodu a wɔn nhohoro ho. Wɔn duru a na wɔn ahwie ne nyinaa agu ne kanikam yɔɔ ne Sie kwasi, wode ɛno koraa ma nkɔ hɔ. Sie, ka nokorɛ paa sɛ, ka nokorɛ sa ka sɛ, ɛntɛfrɛ nsia gu ɛyɛ wo nkate nkwan ani a, nti wobɛhwie nkwan no agu. Oh, Eh. Boss na even fie koraa. Wahu. Ɛna unfortunately ni sɛ sɛ wɔn dam kyɛ saa so a na wɔn nan na tete aka mu na asoki na ne ho nsuo nyinaa wura nkwan no mu. Asɛ wa emu watwe. Asɛ sɛbi nipa wafirim na ɔdan na watwe no. Oh. Dama mi aka maame bi a. Sie Kwasi Joshua. Ɔka konkonte. You are inciting. Oh oh oh. oh. Ɔka ɔline na ɛma o. Ɔline na ɛma. 0247 989 9. Mama ma mo tape no. Ana ɔkyena ne abɔ. Ɔkyena ne abɔ. Time nti. Wei ama maka maame bi a na ɔka konkonte ne abɛkwan na ɔyare ti adeɛ. Na ɔayɛ abɛkwan na awie na Ghana ko pania. Na ɔwɔ him. Oh, oh, dabi, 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 dabi. Hwɛ me mekɔ Brekum. Ɛkɔtɔ nka nkɔ. Brekum Kato station. Yɛn nyinaa didi abɔnten. Hwɛ. Deɛ asi na ɛne yɛ. Sie. Mekɔ Brekum Kato station. Wo sɛ na meyɛ adwuma wɔ Shalom no. Masɔre ahomakye mekɔ akɔyɛ morning show. Meduru hɔ. Na nkurumakwan ahwie agu hɔ. Asɛm a meka yi, Nyame ne me danseni. Sie, mhm. na nkurumakwan no ahwie agu kwan mu hɔ. Na maame no de ne kyalewate. Ɛna epiapia. Ɔmoa ɔmoa nkuruma no sɛ na ɔde agu ayi white no na ɔmoa nkuruma na ɔde agu ayi white no bɛyɛ 5:30 na ɔmoa na ɔde agu ntumi bie light na nam se ante akua. Yaadwo. Na na ɔkɔto agu. Ɔte ma ne gu kwan mu hɔ saa. Mese Nyame ne me boafo. Boss no no menkasa wo Nyame ne ɔdanseni. Nyame ne me danseni. Me menkasa wo bo. Ba mɛsɛ mekyerɛ sɛ ɛhɔ no yɛ abɔnten so. Ɔntumi ma ne ngu hɔ saa. Daabi. Ɔsa. Owie yɛ naa no. Sie. Owie yɛ naa no. Ɛbɔɔ no num ne fa. Me wie me introduction. Ɛbɔɔ no nsia yɛ fa peace. Ɛna me ba sɛ mba bɛtɔ dɔko no. Me ba yɛ na da asɛn korɔ na na esi mu no ɛno ara na na nkuruma no gum. Na nkuruma no gum si hɔ. Boss pakyɛ yɛn fa kɔ. Me pakyɛ zero. Asa agorɔ bi. Me pakyɛ asɛm a yɛka esi wɔ Benu Nkwanta. 0543989989 0247989989. Hello. Nsɛm esisi Sunya ha o. Ɛno na woka no sei. Mepakyɛ hwan ni? Wo nua Sandu Amprisi. Ah, yɛntie mu ɛ. Anwummere yi mebɔ w'aba so na makyia w'atiefo nyinaa. Asɛm wei a sei ɔ, Nana, se wɔn se nananom aso asɛm no no. Nti wei no yɛntumi nka no bebree. Yɛbɔ mpaeɛ sɛ eh, nananom bɛsɔ asɛm no na wɔn asiesie. Deɛ ehia me kase paa yɛ Benue Nkwanta mmeranteɛ ne Adomako mmeranteɛ no, wɔbɛsiesie wɔn ntam. Na wɔsiesie wɔn ntam a, ɛbɛboa. Dan sɛ ntɔka bɛtumi asi wɔn ntam na kuro kuro baakofoɔ na yɛhyia wei no yɛnkasa, yɛhyia wei yɛnkasa, ɛntwa yie. Nti mpanyinfoɔ asom no deɛ, mewɔ gyidie wɔ wɔn mu sɛ wɔbɛsiesie asɛm no mu yie. Meda ase. Ase Sando Mampurusi 0543989989 Ɛnɛ deɛ asie ɛwɔ Benu Nkwanta pakyɛw kɔ Sompa TV ɛwɔ YouTube abaa no na ne mfonyini ɛda hɔ no ɛna ɛwɔ hɔ no Hallo. Hello. Ɛnsɛm sisi o. Ɛna aka ne se. Wo din wo kasa firi he? Ya yɛfrɛ me Simi me kasa firi Yamfo. Yoo abɔntenso aduane ebi wɔ Yamfo yɛntie o. Ɛnɛ nsɛm a ɔmo ka deɛ wasa ano den o. Sese wosɔre kora na kɔtɔ aduane kɔ adi wɔ abɔnten anaa wɔdwene ho. Nyame no ana agya wo yi biribiara firi mu ma yɛn nyɛ saa deɛ a nka asɛm a ɔbɛto yɛn no nka ɛnyɛ asɛm ketewa. Gyese yɛda Nyame nti wodɔ wokɔtɔ aduane na abɔ mpaeɛ gu so afei de efie ne nyankoma de bi a ɔde aka biribiara no aten sɛ Nyankopɔn bɛyi afiri sɛ ɛnyɛ saa paa deɛ a nka yɛn nyinaa nka yɛwu. Deɛ mepɛ sɛ mɛka afa ho. Me nso meda ase. Wokɔ Benu Nkwanta a, Eagle Information Center, wɔn nso wɔn abie mu kuhaa, ɛsɛ sɛ Benu Nkwanta nyinaa, woduru hɔ a na wɔbɛte aa. Yabɔ yaba sompa sompa. Woduru ɛyɛ main station a, ɛno nso adraafo wɔ hɔ no nyinaa biem, ɛna SK Powers, woduru ɛyɛ Sampa a, In Him Is Life Information Center wabiem wɔ Asiri ɛna Ɔgɔrɔ Information Center nso abiem wɔ Sampa nkuro no mu nyinara. Atuna wɔ Atunama Information Center. Hello. Hello. Um, Krachi. Umiamia mi calls no. Fama no. Hello. Hello, good evening. Nsɛm sisi o. Ɛna ɔka ne sei. Odi wo kasa firi. Aduane kan kasa firi abisim. Abisimfoɔ, abɔntenso aduane bi wɔ hɔ. Hey, ɛnyɛ the first time ni o. Me deɛ mpere fi. Ebi ebi si odumasi o. Saa. Ɛnyɛ easy. Nana mekyerɛ koraa bɛhu. Yɛdi nnuane o. Hey, ɛna ɔka ne sei. Ne deɛ ne afutuo a mebaa sɛ awurade ɛɛ nyame boys no yɛnsua aduane no a. Na abɔnten so aduan deɛ yɛtwatwa so ntɛntɛm ntɛntɛntɛm. Na sɛ sɛ fie so ntumi nidi fie saa o. Nana, wotɛte nneɛma bi a wote sɛ woayɛ adwuma anya sika, woakɔtɔ adeɛ baako. Wonnuru fie na kyerɛ sɛ sɛ hundred cedi koraa na wasesa a, wohu nea wode sika no bɛyɛ. Ɛyɛ asɛm o, saa nsɛm bebree. Nana, ɛnyɛ easy, nsɛm no deɛ yɛka sɛ yɛbiebie so a adeɛ bɛkye. Ɛnyɛ easy. Ɛnyɛ easy. Meda ase. Woduru Wamfie a, Purugurufoɔ nso abie ɛna afei ɛyɛ Konti Shed, ɔhene nso abie mu. Ɛyɛ Fiapre man ne nyinaa wɔn hemaa ne maame, wɔn ho te sɛn? Ɛna afei Mister Black nso recording studio baako pɛ wɔ Sunya ha, ne papa no nso abie mu kɔ hɔ a. Ɛnsɛm sisi o. Mebakyɛ wo din kasa firi? Kasa firi Tepa Amanfo. Tepa. Manfo. Ɛwɔ Ashanti region. Ayi asa Tepa nkyɛn hɔ a. Mepaakyɛw yɛntie mu ɛ abɔntenso aduane o. Ɛnu bi na bi de ɛfo a wosuo yi. Ebi si Asante mɛmu ha sɛ agora nkuro bi a na mi wɔ hɔ. Ɔbaa no ɔsɔre a bɛyɛ aduane a wɔnyɛ bi ani anɔpa ntumi nkɔ sukuu ntumi nkɔyɛ adwuma biara. Saa. Ne dɛ ne asɛm ketewa. Sɛ na ɛduru anwummerɛ a wɔyɛ nkwa yɛ biribiara wie no, na ahomakye na wɔkɔ ayi tɔlɛt nkyɛn hɔ asɛ akɔyɛ sɛ asieeɛ na wɔasɛ nsuo agu bowl mu na wɔde akɔhohoro ne mmɔtoam n'ase. Ah! Na wɔde akɔfra nkwan no. Awurade Nyankopɔn, sɛ wakɔ mfikyire o, sɛ ɔnkɔ mfikyire o. Oh, mese na nkwan no ɛka wɔn ano a ɛkyɛn apea. Nti mekɔ sukuu na sɛ manya bi ani a, ɛnɛ ma anyɛ yi. Saa nsɛm nko ara. Nsɛm nko ara. Nso amanfoɔ kɔkyere no no, yie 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 ankɔsi hwee. Abɛ na phone ne kamera maa, ne phone kamera aba deɛ a, sɛne ɛtwa to so ne nkɛkɔyɛ asɛm. Abɛ phone ne kamera maa, nti na kyerɛ sɛ Wɔn ani na wɔde rekɔ rekɔyɛ yi. Wɔn nso agya no abusuafo wɔ sika. Ɛna ɛkɔyɛ nsɛm pii. Nti seesei wokɔ kurom hɔ a, sɛ abɔnten aduane paa deɛ, lalae. Me nso meda ase. Ma menkyea Tɛpa Maaban, Tɛpa kurodua no nyinara. Woduru hɔ a, wobɛte ara. Yabɔ yaba sompa sompa. Afei wokɔ Kenya ase number one, number two, ahaa. Ɛna wokɔ ɛyɛ Emem, Ahafo, Gɔɔso, wokɔ Kasape, Dadeɛ so aba, Dwabo so Akati so, Debi so, Nkrankwanta, Nsuhia, wowɔ mu na wokɔ ɛyɛ Esikasu number one, number two, woduru hɔ a. Yaba oo yaba, sompa sompa. Hello. Hello. Nsɛm esisi o. Ei, ɛna woka ne sei. Na wodi wo kasa firi he? Na yɛfrɛ me Boakye, mekasa firi Ɔdomase. Ɔdomase, abɔntenso aduane o. Hee, nana ehu o. Ɛnɛ ɔmo aka asɛm o. Nsɛm wura ɔmo kan paa mi hu sɛ abɔne sɛ deɛ kyɛ sɛ nneɛma ɛyɛ wotu sɛ ɛyɛ nokorɛ paa o. Hwɛ. Ɛka sɛ ɛka sɛ n'ano mekɔ wɔde sɛ mekɔtɔ aduane. Na megye aduane ho a metɔ aduane na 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 aduru man bi soma mo sɛ mo man no. Ana man no sɛ ɔpa abɛnkwan. Na ɔka sɛ ɔpa abɛnkwan no na mo na sankatekwan agu so ɔsɛ ɔpa abɛnkwan ɔsɛ ɔsankatekwan agu so. Ɛna maame no ka kyerɛɛ ne ba girl bi a ɔno no yɛ aduane no sɛ ɔno hwehwɛ ɔno ɔno onim anibɔ o onim anibɔ na nti nti deɛ ɔdi mu saa nti na papa yi sɛ ɔpa ɔpa abɛnkwan na maame yi sɛ ɔsan nkatekwan agu so ɔsan ka kyerɛ ne ba yi sɛ onim anibɔ saa mi sɛ adeɛ no biribi wɔ biribi wɔ hɔ no sɛ saa adeɛ no nso nkatekwan abɛnkwan nso na nso nkatekwan ɔho nti wotumi sɛ ɔmo yɛ nneɛma paa na asɛ obi a onim wo deɛ otumi yɛ ɔsɛ bi ama bi a nka deɛ ɛsɛ ade bɔne wɔ no bi ɔntɔn ano mfa mma wo. Hmm. Ɛyɛ nsɛm bebree. Ɛyɛ nsɛm pii. Deɛ ɛyɛ ano sɛ ɛsɛ ware ɛsɛ sɛ mo ware ntɛntɛm mo ware ntɛntɛm mo ware ntɛntɛm na abɔntenso aduane yɛ kakraa bi na afeefi aduane no dɔɔso. Ɛyɛ asɛm o mekyia ɔdom asefoɔ nyinaa na wɔn a ɛyɛ banku no ɛne wɔn a ɛyɛ fufuo ne nkatekwan no hɛ ban fufuo no koraa wɔn si alert no bitumi de hyɛ firigye mu ɔbaa no ɔde afra. Na nkwan no, yɛakyekyere de ahyɛ firigye mu. Na ɔreyɛ nkwan mono no, wobɛhu sɛ wayi borɔgo no na ɔde ato nkwan no mu tesee. Na nam no a ayɛ borɔgo nyinaa da mu ara nane ara owie a wanu. Hello. Hello. Nsɛm sisi o. Nsɛm sisi pa. Ìbàjẹ́ odi wo kasa firi. Ah, mpakyɛ me kasa fi Kwakuri. Me din de Augustine Asaguru. Wo kasa firi he? Na me frɛ yɛ no. Wo kasa firi he? Augustine Asaguru, mpakyɛ me kasa firi Kwakuri. Kenya ase no hɔ Ah, Kenya ase no hɔ Aye. Me mpakyɛ Kenya ase yɛntie mo abɔnten so aduane o. Ba, yo, mpakyɛ abɔnten so aduane deɛ, ɛyɛ me deɛ me kasa biara ɛyɛ futuo asɛm ɛna mɛka. Yɛ mmeranteɛ ne amfa ase yɛ susuo no. Ɛyɛ adeɛ a sɛ mfɛ duasa mo de kaka ne ti program no. Yɛ adu baabi a mɛma yɛnsua aduane noa because aduane noa wosua aduane noa a ɛbɛboa wo ara. Ɛfiri sɛ obi a wayɛ n'adwene sɛ ɔyɛ adwuma anaasɛ ɔyɛ nnumɔnto adwuma wɔnya sika. Ebia ɔbɛwɔ ne yere akɔnhoma koraa wɔmmɔ anaasɛ ɔno ara bɛtena fie koraa na ɔde ne kakraa bi no ɔnyɛ ne tɛm biara ne sɛ akwan abɔntenso aduane adie nko ara. Ɛna anaasɛ akɔm ato nananom a wɔwɔ yɛn nkuro akɛseɛ mu. Sɛ ɛba sɛ obi nso bebue adwuma te sɛ ɔrestaurant anaasɛ ɔnoa aduane bi tɔn a, wɔmma yɛn ani nna hɔ na yɛnhwɛ because ɛyɛ adeɛ bi a ɛkɔ so bebree. Ɛnɛ sɛ wote kurom na sɛ wonya sika koraa akɔtɔ ade kakraa bi a, wobɛhu na wo sika a wode bɔtɔ mu, wommɛ bɛ sika na ayɛ na ahye. Ɛno ma ɛkɔ so paa. Nti mɛsrɛ sɛ yɛn nyinaa momma yɛn ani nna hɔ. Nti meda mo ase paa. Bye bye. Me nso meda ase. Yoo, bye. Hello. Hello, Nana. Nsɛm sisi o. Ɛna woka ne gye. Pakyɛ odin kasa firi he? Ah, yɛfrɛ me Daniel. Mekasa firi Atɛbena ase. Mepakyɛ. Nana, yɛdi nneɛma paa o. Yɛdi nneɛma gu yɛ yam. Ba Nana, asɛm baako a mɛka ne sɛ sɛ wode wo ho ma Nyame a, saa nneɛma no ɛyɛ a bi nsi w'akwan mu. Because sɛ wode wo ho ma Nyame na sɛ wokɔtɔ aduane na sɛ nipa no te saa a, action korɔ a ɔbɛhyiw ama wo no, ɛma wankasa wogyae aduane no wɔ hɔ kɔ. Ɛna Nana secret baako ne sɛ saa nkorɔfoɔ no a ɛyɛ a wɔde saa nneɛma no tɔn aduane no, Nana sɛ wohyɛ wɔn nso nso a hu. Obi wɔ hɔ ɔtɔn n'aduane no sɛ aduane no nsan a, ɔtena akonnwa no so na sɛ aduane no nsan a, Nana ɔnsɔre mfiri hɔ da nkɔfa adeɛ. Kuro na ɔtɔɔ na wasoma ne ba akwadaa bi sɛ ɔmfa wei ma no ɔnyɛ sei ma no na ne nan si biribi so. Nana yɛdi nneɛma nti yɛnsom Nyame yie na Nyankopɔn bɛbɔ yɛn ho ban. Nana meda mo ase ne adwuma pa a mobɔ. Ase. Hello. Hello Nana. Mebakyɛ wo bɛn radio no dodo twe ho wae. Maa wadum no koraa Nana. Yaya. Yes sir masa. Bɔkɔ deɛ. Bɔkɔ Nana. Yɛntie wɛ. Nana ɛyɛ asɛmpa na moka no, Nyankopɔn mfa ho nhyira ma mo. Nana sɛnea yɛkɛ na me papa panyin baako wɔwɔ hɔ. Nana sɛ wɔwu koraa na woka sɛ wokɔtɔ aduane abrɛ no a, woboa nea obenya wu. Na me nana no na ɔhunu fam kakra. Na wokɔtɔ aduane a, aduane a wɔsɛ wotɔ ne sɛ, maame no de n'aduane bɛsi hɔ a, wobɛhu nipa baako ne yɛabɛtɔ mmienu ne yɛabɛtɔ mmiɛnsa. Na wokɔ baabi bi wɔ hɔ wobɛkɔ yɛafum ho ama nipa bi nya baabi kora ntia. Nanso no, aduane no bi si hɔ a obiara ngyina ho na yɛnkɔ ho, aduane no papa no no. Wokɔ na ɔmo ko ɔmo boro atwɛdeɛ wɔ ayewa ho a. Meka kyerɛ wo ayewa ho paa ne yɛ ho. Na obi nso te hɔ nnipa no kɔ baako mmienu baako mmienu aduane no papa no no. Na deɛ yɛtwa ho blows paa no, agya sɛ wo se wonim fam paa a wonkɔtɔ saa aduane no. Na yɛka no saa sɛ deɛ yɛsɛe obi adwuma no, yɛnsɛe obi adwuma. Nyame Nyame ɔmfa ho nhyira ma me bra panyini Malam Muhammad meka sɛ wɔka sɛ nnɛ wɔbɛfrɛ wo agye wo nɔma no sɛ wɔmfrɛ wo deɛ a. Mebatɔ ɛne bi a wɔbɛfrɛ me nso meda ase abusua nya asɛm ketewa ɛnnɛ wɔn a ɛyɛ beverages ne koraa no bofrotu emu dɛdɛdɛdɛ na sɛ ah, na deɛ asikyerɛ nko ara na mode fra bofrotu saa yi Ei! Enti asikyire bo ayɛ a ɛdin. Deɛ na mode frɛ bofuro to asikyire dɛdɛdɛdɛdɛdɛdɛdɛ kyɛ sɛ wodwene ho a wonte aseɛ. Eh? Ɛnɛ kooko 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 koraa no wɔn nso deɛ wɔde fra no wheat koraa no wɔn nso wɔn wɔ deɛ wɔde fra. Eh? Wheat koraa wɔn yɛ no wɔn yɛ wɔn de fra wobɛwie na wheat paa tete wheat wotumi sɛ ayi no na wheat ani sɛ fita bi koraa wɔn de sam koraa fra. Eh? Ɛnɛ askenke ode nye sɛ tam kɔ na nka ayi arena mo ba ka askenke. Ɛnɛ wɔn de esam esam nyinaa fra askenke. Ɛnɛ gari gari yɛ heda yɛ no muhu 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 na wɔn de afra askenke. Ei! Aba! Ɛnɛ paano paano no ɛnyɛ asɛm ketewa. Ɛdeɛ na ɛna nnɛ kansa ɛnɛ kansa ɛna kansa kyɛ sɛ Ghana ni biara pɛ sɛ ɛnɛ asikyerɛ asikyerɛ wɔn hyɛ da ɛde asikyerɛ no nsuo wɔ no na wɔn de asi awia mu ama no atu ayɛ bebree ɔwurade wodi wia bɔ sɛ wakoma de paw paw paw. Yɛn nyinaa no saa nipa no ɔnyɛ kristoni a ɔyɛ kramoni wobɛkɔ asɔre no Na okita position. Okita position. Ɔyɛ mmaa kuo panin. Wahu. Ɔyɛ youth leader. Ɔyɛ ayi. Ɔyɛ Mmarima dik kuo ɔyɛ panin. deacon bi Ɔte yere. pono ti. Ɔyɛ elder bi yere. Ɔyɛ asafo pono Wahu. ti. Ɛnso Monday, Tuesday, Wednesday. Ɔba Wednesday market ha. Yes. Ɛyɛ serious. Sie sɛ wokɔ baabi a wɔn yam nikanika no a. Wɔn yam saa. Wɔn yam saa ntoosi ne gyeene mi do nyankopɔn sɛ wɔn se hyetɔ ɛnɛ hyetɔ hyetɔ koraa no wɔn de nyaadoa fufuo no ɛfra hyetɔ no na ayɛ sɛ teme yɛ ayɛ temeete te sɛ nea wafɔre kɔndov no ne so ɛ yɛyɛ hyetɔ so obi tumi yɛ hyetɔ so wɔ bosome nnan na esi hɔ wɔn so. Na afei ɔkɔeɛ a hyetɔ yi ntɛferɛ ntɛferɛ nsia gu so yi ɔbɛyɛ ne dɛn ɔsa ya no ɔto agu ne nkate kwan na wayɛ asi hɔ no ntɛferɛ nsia wɔn ada mu the whole night no wɔn ataba nyinaa tutu agu mu wɔn na wasesa agu wɔn yɛ so mma awurade so wɔn Wahu? Nyɛ asɛm ketewa. Wahu? Wo ho bɛhyehye ɔfɔ wia na ɔmene mu ha nyinaa yɛ ɔdɛdɛdɛdɛ saa wo saa. Wahu? So wahu? But sɛ wahwɛ a saa afɔ no sɛ ɔyɛ aduane a ɔno ne ɔno aduane no ɔnni bi. Wahu? Nti wobɛkɔ ne wobɛkɔ ne gyaara kɛse mu hɔ wobɛ sɛ ɔwɔ nkwan ɔwɔ ɔwɔ kyɛnsee kumaa bi na wayɛ ne nkwan. Good. Ɔboa. So wahu? Na wɔn a ɛyɛ chop bar ne binom so no, wopɛ no first ɛyi a ɛfiri 7:30 8 9 hɔ kɔ no kɔ. Ɛfiri wonya first edition. Ɛfiri 10:30 11 12 hɔ kɔ no, wɔn wɔ nsuo bi si hɔ. Ɔhwɛ ha hwɛ ha abɔ nsɛ kyɛw. Ɛne ɛno nso kokofoɔ no na yi so paa. Ah, ah, saa. Wɔde atere ne wei no Eh. bom. Wo sɛ ɔyɛ nyinaa na mu pi. Mm. Na koko no bi kɔ. Ah. Nti ɛsa no. Ana ɔsɛ gum. Kwadali Tɔbafo no so saa. Ɔmo wɔ nkwan, ɔmo wɔ nsuo bi si nkyɛn hɔ. Ah, Awurade Yesu. Ɔho, ɛyɛ yɛ a ɔhwɛ ahwɛ wo sɛ nkwan no yɛ yɛ bo sɛ sɛw na ɔde asi ayi ayi coal pot no so na waka fra. Ɔsɛ wei yɛ light soup. Ɛwɔ Awurade ho yɛ mmɔbɔ. Ɛmfa mmienu bi na afei yɛnkɔ the arena of miracle. Hello. Hello. Hello, Nana Madre. Yeah, mo pacha hwan ni? Ɔkyɛ me Mafia, mekasa firi New Doma. Yɛnti o Mafia, abɔnten so aduane. Ɛna woka ne sɛ, Nana, wei deɛ, Nana mesrɛ wo sɛ, papa yi a naano ɔbɛwoma ne bɛkasa a ɛfa bɔɔla so ne ahwehwɛ yi, mepɛ ne number nso manya. Okay, mewie a mede bɛto hɔ ama wae. Wowie nso apa yɛwie nso a yɛ afrɛ line wei anaa mede line bɛto gya na wafrɛ wae. Okay, na wodidi abɔntene deɛ? Nana mese nyɛ easy o. Ɛneɛ mu di nneɛma o. Nyɛ easy. Ɔkyenkyen nam na ayɛ sɛ dua abena no. Ɔhu, obi kye ne 3 4 days. Afei ɔwɔ mu a ɔwɔ sɛ emu ne funu ɛmfa ne ho koraa. Ɛnɛ wɔn de kan kan n fɛ sɛ kanbaad kanbaad ne hyɛ kwadu. Aborɔbɛ. Ɛnɛ kwadu ne na ɛnɛ koraa no ɛyi carrot koraa no ɛnɛ carrot de hyɛ fridge mu a ɛnkyɛn bɛn mo sɛ na ayɛ torotoro tantantantan na dɛ wiase koraa na ewu mi. Nti kwadu no sɛ wotɔ na wantumi nni na ɔde gu hɔ a ade bɛgye mu sɛ ayɛ dot dot ata 3 days time ayɛ dot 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 dot. Nyame hu yɛ mmɔbɔ. Yɛnfa last person na afei arena of miracles ɛmra. Hello. Hello. Mbakyɛ hwan ni o? Oh, Nana Gye ni o ya. Nana Gye yɛntie wɔ abɔnten so aduane o. Ee, ɛna ɔka nsɛ mi ya. Na wo ni bibi deɛ ti a mi gya pito no more than 20 years ago. Pito. Na ɛyi sunya bi sa na obi obi pito bi wɔ hɔ na anɔpa na ɛm sɛ ne nkwa baako na na amena mi yɛ free paa. Na me kɔ papa na mte pito no. Ah, kukuo nketenkete bi no. Kuku bɛyɛ mmienu gu hɔ, ntɛsɛ gu hɔ, ɔwɔ ne nsa fɛn ne nsa yi na ɔyi mmɔ na O se wobie pono na dɛn na ɛwɔ hɔ? Kukuo no mmienu, pito no a ɛhyɛ gu mu no, ntɛsɛ gu pɔt no mmienu mu a yɛ ate sɛ ɛwɔ dan no mu hɔ. Ah, ntɛfrɛ. Nti ɔde ne nsa fa ani na ɔsa mmoa no gu abɔnten na nti gyina hɔ kom nam sɛ ɛhɔ na metu me ho fo. Ah, ahuro no a na abɛn na ntɛfrɛ no gu ahuro no ani. Pito pito. Ah. Ɔsa fi ani no ara kyɛ sɛ ɛno ano no o. Ohwia ma wanom. Ɛhɔ na metu me ho fo. Efi hɔ me no pito bi more than 20 years ago. Saa. Sɛ wɔn. I see. Saa nneɛma no ɛyɛ ade a ɛtɔ so paa, ɛwɔ hɔ, ɛwɔ hɔ. Nti yare yare basa basa a yɛbɛyɛ no nyinaa saa nneɛma no abɔnten so adidie basa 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 basa. Wɔn. Ɛna ayi menu kwanta ne ayi akɔ issues na ɛwɔ no mɛ mɛ pɛ sɛ mɛ sɛ mɛ sɛ ɔdi sɛ nhyiamu na mpanyinfoɔ no ɛkɔ akɔhyia wɔn meeting na wɔn sɛ a wɔn kɔyɛ no neutral grounds sɛdeɛ ɛm sɛ ahyɛaseɛ no wosɔgye so yɛ no, wɔn kɔyɛ no neutral grounds sɛdeɛ ɛbɛyɛ a threat biara nkɔba wɔn threat na ɛyɛ no ɛyɛ dangerous paa. Nso meda ase. Maame Nkyea Magazine PRO ɛna afei Dej Chrysler expert a wofiri Kumase ɛbaayɛ. Wo ne ɛyɛ magazine chairman ɛne abusuafoɔ nyinaa. Hallelujah.